you say, me your sign. Oh, ya soon ye him. Oh, my amon, oh, say ye. Oh, say, me your sign. I am from Mohin. Oh, my amon, oh, say. Oh, say, you say, me your sign. Oh, ye, Kukuko. Oh, my amon, oh, say ye. Oh, say you say, me yosa. Oh, to me, never, oh, my amon, oh, say ye. Oh, say you say, me yosa. Oh, hey, oh, my amon, oh, say ye. Say you say, me yosa. Amen. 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 Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy day. And then Mijna Osofu Anemu Nimpenny Sabbath School Department, NA Women Ministry. I say Emma Akwaba, and welcome to Sabbath School Jumedi. Mede Radia Sepan say wash no ewo wiki niemu wa maboni bia antoye wasama ye ahoden a yetimi de abaline so say eba besom no niasa eba besua ne ho nsem yen che ho bia no ye bekata yetia se na yato ye prayer song no brami kumem. Amen. Yeah, open hymnal. Yes, Sister Mame Catherine Gumbra Nedibamaye. Good morning. Happy Sabbath. Today I'll be singing hymn 12. Amen. Joyful, joyful, we adore thee, God of glory, Lord of love. Hearts unfold, learn fast before thee. Hail thee as the sun above. Melt the clouds of sin and
bless you. Amen. Amen. Today's scripture reading will be taken from Isaiah 58 verse 10, and I read, If you extend your soul to the hungry and satisfy the afflicted soul, then your light shall dawn in the darkness, and your darkness shall be as the noonday. Amen. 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 Yempaiba Eka Yamame Sarah Bento Nadibamaye. Happy Sabbath, church. Happy Sabbath. Happy day. About any ano me among pie. Me a fan share ye medina. Oh, don't for Agnasa for you who are. And now who made a crown of pay that was sick. As a what boy in who buy 1 hour tree, a realm we have a toss amrim. Sam Radi, ye be siam wholesome. Yes, so be brace a radi near ye be share piano. Manu enya adia ye betimi etie near the aboy brass and ya esse. Na ya the aboy bra, and my anya a tear for every free for name, my anya a tear for aka for. Now, Concomaca kayen. Now, one train at the new room a ye. Nania, or tra a unisona radwan casabacasa funny, when I want to make try a man tiasie. Near family a brass and ya son as antennas a whoop yes a yamutemufua. Yan so yet me up a day and yaka say a young quiet train no a brainy. Near knowing you are a quack with dinner any area. When I may slow and no pay what do amen. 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 Macho Yabefra Yamami Abigail Jenfi. Now a day your special song na Amaye. Hello? Yeah, I've been back to Tunka. Okay. Video in MI. I'm sure. When Tia pointing on your uncle, yeah. Ever for the sir. The mamma needs to get you. And I may move a fairy baba. Memo a fairy. Yehovah. Asurunia. Sasia fo. Me mama ni so shawi. Ayena me mo wa firi beba. Me mo wa firi. Yehovah. Asurunia. Sasia fo. Oh, me mo wa firi beba. Ba me mo wa firi beba. Ba me mo wa firi beba. Ba me mo wa firi beba. O wa firi beba. Ba me mo wa firi beba. Me mo wa firi Yehovah. Me ma nani su. Yesu wa rimnuwa. Ni wa ni da su se. Me mo wa firi Yehovah. Mema nani so Yesu wami munua miwa nida susta memo wa firi Yehovah soko miha amani
Ninamuo ominyo nisa. Memo wa firi ya ewa saku ni amane. Ninamuo ominyo nisa. Memo wa firi ya ewa onyamine madinina anone michem kasi ojimi sudenyinemu ni mana bisa dinyinemu onyamine madinina anone michem kasi ojimi sudenyinemu ni mana bisa dinyinemu ni mo wa firi beba mi mo wa firi beba mi mo wa firi beba mi mo wa firi beba. Amen. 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 Happy Sabbath, church. Today's mission report Happy is Sabbath. Today's mission report is about a lady named Tatiana when she stopped at a bookstore from work. When she went to go pay for the book she got, the clerk gave her a free book. So when she got home, she was looking at the book, and the book was called The Great Controversy. And she never heard of the title nor the author, Ellen G. White. So while she was skimming through the book, she came across a contact information for a person named Pavel, and she realized that they both live in the same apartment building. So when she was going to work, she seen that one of the teachers had the same last name as Pavel, and the teacher's name was Arena. So she asked her if she was Pavel's wife, and she said yes. So later on, Tatiana and Arena was talking to her about how she's Seventh-day Adventist and she goes to church on the Sabbath. So Arena invited Tatiana and her son Andre to their house to talk about the Great Controversy. So then when they were done talking about the Great Controversy, Arena invited them to come over to their house for Bible studies. So when Tatiana and her son went to Bible studies, that went well until Pavel's mother got sick, so they couldn't do Bible studies at Pavel's house anymore. So Tatiana volunteered to open her house for Bible studies, and that went well. So one day, Tatiana had a spiritual crisis where she had to choose between becoming a Adventist or stop talking to Adventist people. And she went to Pavel and asked him what should they do. And Pavel told them only God can take them out the crisis. So Tatiana prayed over it, and then the next Sabbath she attended her first worship service at the church, and her and her son enjoyed it, so they went every Sabbath. And then later on, Tatiana and her son both got baptized. So if it wasn't for Tatiana to stop at the bookstore and the clerk give her the free book, she would never became an Adventist and got closer to God. So the moral of the story is God puts little signs in your life so you can become closer to him. Amen. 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 Thank you very much, Siani. Dear Edru Suno, 1 minute. Okay.
Dear Yadrusuno. This week your lesson your title no. Yeah. Is it better now? Okay. Sorry. Okay. Okay. I apologize for that. Our lesson title near the wage and love. And see this week no meaning saying you na yes yeah lesson no and see a drew time say you better team acquire classes no na you need your teacher for my preparing I discussed it lesson no near kasa about more outdoor lesson no yeah mommy and a jebri and a bedi kind other classes needing I a bit called to say yeah plan no needing inti yenchen ho no if I show you bomb by ama teachers for no near to team. Pacho your mommy Rebecca Ayitiwo. Hi. Eva. Pacho, mummy mompaye. Japa wa ye nu ado ye dos wana pe ye da wase. Japa pese ye kra be renti da bia wo fa ye mpanyifo ne adifo so e kire yen. Japa no pensu ya bo. Mra ye besua wo hu nsem ye sro se bia akoma ne adwen bia mu. Japa ma ye ntie ni se da bia ye tie no. Japa mra ye betie wo hu asem yi. Ye wo hweso bebre e ma ne mema nyina. Yenum yempanyifo no wo baabru mu omu ye wadwuma edi wanim ema ye se ye di akire ye di ya maame doka sisi ho ye di ni gira ho ma yen na ni papa wo ye ntimira so sana nka wo kono kra no ejapa wo sai ma ne banko mu ebeto anadwuma wo ye so ya maame root ye ne edikanfo ni bebre sandboard ma yen Mlanka na ni daswasa na nka omopa mo masem kura so omufiri omachi no omunsa no omunya agidie edi nachi yes ro se masa anhweso ebi ma akoma mu a etew ene esa emugo odo ema yenyi don kire sabio akwanhwefo a yeni mo ana omo a yeni wo mo wasafo nko a ma ya do ye ni bi a ye no ya sam ka no enko baabia na nam saa ye so amomo anyame wo mundi wasafo mu kra no o mafa so aba behu ye nim se wutumi ade nyina ye na wo moja wuhwie gu ye no ma ye no o ma ne ye kwa ti mre bia no ka aka ye nti esro se adusu a ye besu bia koma ne adwen bia mu na ye ntie ne ye mfanya de esese ye na nam saa ye so upie se obefo ahotefo a yetumi aso wani ne yetumi abu akunta pa akiro ye betumi aya ade se ukoye mu anti esro se bo aye sa ande ni da nyina amen Amen. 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 Amen.
Happy service, Ebusiafo. Happy day. Happy day. Christo Muma. Namaste. Yamiase. No, okay. Now, watching Sabbath school in the Mayan say, waging love. Now, you didn't yamiase or near why am I in Thursday and MC Shia. Now, yeah, a little discussion here, boy, this young offer. Now, it was 1 hour until the end of the day. I think it's we have only about 40 minutes. Yeah, the bebo Adiciano offer. Now, you summarize Viviana. Question. I decided to put the Adiciano online. Send a best there are some questions be also Ebiana ye one say so I saw summer Ebia a bit to me a discussion. Now, this week's Scotland Sabbath school no. Or the man say waging love. Now we share picture na eni yehu ebinu mukita sword. Na sword no omo de ase sword de anka ekon na ye de sword ye den eko. When we are going for a battle na ye use sword. Enti catch say waging love no ye de akodi a ye ba be use edi akwa but yen use sword physical akodi ye be use odo na ye de akwakoje won a they are Satan de omato bondage won a Satan achechire won odi konni egu won so ye de odo akwakoje omo omo ye Yesu manom ye de odo kwakoje omo e de omo abafie. Amen. Aba school no Eddie my last week, doing the unthinkable. The unthinkable now or can want some no ye who say yes to da or do yen or no di kind do yen and nanka yen sen fata. Na yes to di kind do yen to no be boa for real or be the unthinkable, even though we didn't understand, even though we didn't deserve. Sanko also be wujia because Bible might say bonia ketia any woo. Nanka, we deserve to die. But yes, we are more or man compassion do sumayen na obewuje yenkwa. Enti na what Jesus so na wo hwe yen said, "Ye waba be ya maye no. Say yes ye betimi ai yes ye ne yenkonko fa afofra. Any wa yira, wo ye Yesu ma wa yira na bibinti Satan afa wo nomu yenko ne yenfa wo do emu ye den enkonko je omo ne yenfanfo omo emra fie." Iti omayeti as said there are other people outside na Yesu hia say I was say omo brave fie na wo nam ye so e dia kwakwa di se adwuma no enti esa say ne wo ye ma ye enti na wo say Yesu ye de ye koye ma afofo it is about school this week now your memory test what the man no see if you extend your soul to the angry and satisfy the afflicted soul then your light shall drown in darkness and your darkness shall be as noonday. The fan was Isaiah 58 verse 10. Now, my little story about friend is saying a young man. Oh yeah, your friend is saying no. Ku Klan mu KKK clan mu. Now you know you jumedi as ankrofo no mudi. Omu motive is just to hate. They hate without any reason because they feel say, oh, GBB everyone, say mana or America you one there, you know. They who are way foreigner, they just hate you. And these people, this man, there was this only dano or to any see Jewish family biso. Na or ye na just say obedi omeni, he just hates them for no reason. Now Jewish worship leader on any yuri na or or started say would you more from always obscene calls, threatening messages, now or from more now would you matem now or threatening woman. Ain't he how a moon or more say they will look at who this man really is. And abroad more research, who say well you'll be our cripple. Now just say they realize say he needed love, you know, or your might say, you know what, you be ye diane, now yakako serving dinner. Na yakobo ni punumi yakwa komano na abra omu yes and when he was rather threatening them with hatred no na omu no di odoko shia no they realize say
a dream bonny and hatred na de wana kuma mu no esesaaye Emma edu baby kwana na adwe ne say okay ne say de ono kura person so be Jewish ni because they could have na omo wo ho kwan bia say ade a papa ne papa ne ye omo no no mo ho kwan bia say so mo free police no mo report no no mo wo ho kwan bia say e wo say omo de ne famra kwan so bia anka omo di bim. But they chose the radical way. They chose say, you know what, this is what we are going to do. Papa ni who say our problem ono ankasa or ye cripple ena oni dog the woni ma ye bringing it up ne ye hatred into that is what he's bringing to us and are all presented to us. It's no instead of us no thinking of say you didn't be fast acquiring so no into no we will rather show him love. Now they went ahead na omo ye aduane ne makoma no ema enam eno so no papa ni nya agen sakra ema ne ye na adwen say na sabasku ne maye ka say na the yoke and that papa ne so was hatred. Nay hatred. You know, they went they broke that yoke away. They broke that oppressing spirits na hatred na oppressing a life no omo broke that yoke away na eno na Yesu afre ye na wotwe na wo ka kire yen say ejuma no eson na those on the field no musa ohia ye moa ohia yen say ye ba ne nche ye ba be hu odo bebre wadada nyema bebre di akire nyema we don't deserve forgiveness we don't deserve odi ama ye nkwa it was share ye nim say yes so ye be kwa abonten na ye de akwa komo afoforo na ne ma Satan dey oma to bondage they are in distress they are being oppressed no ye be fa na asam so na ye de oma gye omo na ye de omo abrefie amano na ye ba Sunday na kai Isaiah 55 verse 1 to 7 na verse 1 no or see oh everyone who tastes come to the waters that you have no money come buy and eat. What contradiction do you see here? And then na no all culture ye me pacho Abraham me kasa no pese wo bemu a na wa mama hu say ana pese me bemu ha say then na wa bemu na wo so de wo mu a aba bemu ye na all culture no summarize na ma ye hu say o Yesu Kristo aba be wu agye na the niam bi wo ho a ye nipa no we are testing our soul is testing for. We are looking for something. Yeah, okay, verse 2, Isaiah chapter 58, verse 2 now, 55, verse 2 now. And my who say our soul is looking for something. We are homeless. We are hungry. Say about the clothing, yeah, we have it. About no a diet, baby, the physical aspect, no, we have, but say about no the spiritual aspect. Sabasku my own say we are very hungry and homeless. And we need something. Na Yesu frey say yemra wa mu sika momra ma mu ni sika momra na momra mkra mo sabeto ni free oye nkwa a wode maye na wo so wode maye free we should come and get it. Now way na Yesu ede hye yensa say yenko ne na okay verse 2 now we say why do you spend money on what is not bread and your wages for what does not satisfy? In Pembe brain na ya na ye pray say we are looking for something. Many women know. Do be some time in our life we realize that we are looking, our soul is looking for something. If we want to so be atade, you thought idea you need budget, you got to ton tade, expensive design, you to talk, you dress it just to feel good, just to satisfy the soul. But yes, and your money, say we are still not happy. We are still not satisfied. The soul, that means that the soul is looking for something extraordinary, more than clothes, more than a diane, more than a fancy stuff. It's looking for something now. Yes, was na obetimi now this was the Isaiah perspective or the Maya. Now you share the New Testament and so how Peter also the price of salvation, how the New Testament was knowing that you were not redeemed with corruptible things like gold, silver from your aimless conduct received by tradition from your fathers. Now, but with the precious blood of Jesus as a lamb without blemish, without spot. And no
ena ohu Yesu ediaba bentina say we didn't do anything. We were bought by a price. Sabas uba say hana eka there's a question here. Okay, Ephesians 2 verse 8. For by grace you have been saved through faith, and not of yourselves. It is the gift of God. Now verse 9 is also my was not of your works, lest anyone should boast of it. It's yesika bi ena ade yankwa enye ye school bi ena de ade yankwa enye ade kese bi ne yayama Yesu nti ena wo hu ye mobo no aba bewu ade da bi ode ma yankwa is just a gift. Na me ne wonim say me fa gift the bra wo say bia me pe wasem ti ma be che wade na wo ye wadwen sade na me de abeche wo no wo say ma me hu sika na che say my fan chow, na it was not free. And I mean, I got somebody at the brown, so many and day, enje, somebody at the brown, now sabi chiami soka. Ain't you know, yes, to Eddie at the day, or they are chain free. Now, yes, we are buy, and I mean, there were a lot of things, and now we were dealing with. Now, yes, to buy, we came to know yes, to you who said there be saying now at the end of the day, it's here forgiveness be our dear Maya, yes, we are free. You set us from bondage, was setting and free. You know, especially said the why ya no. Yes, so young me and conquer ye mouth for now. You know what say Hannah may share. What salvation is free in that there is nothing we can do to it to earn it. Our works can never be good enough to save us. Yet at the same time, it can cost us everything. What does that really mean? My invest be bra you bet me a share na ubi bet me aboa yen e wo kakra men so na Monday is also e my thoughts and ways e my yeti ase se ne nyame adwene kra owo fa ye ho ye kan Isaiah 55 verses to 13 na e my hu e wo se nyame owo ye ho adwen papa opeye yie opese ye enti no aya na wo say ye beto mu wasase isu yi there are some norms ye cry ye culture no po there are some norms bi eni niama bia eni nyame asem ebo ebra ena Yesu afreye na opese o change your thoughts about that no because o see the ways are higher than our ways and now it be bia kwan ye hu ni set ni wo ye ni so no say the Proverbs 14 verse 12 ne kan say kwan bi wo white ni wo ni pe ni so but ye no eyowo it kwan bi wo aya ne ye hu ni say o ade we de me ye we na me ye we ya e de medu ha say na me ye we na but Nyame animu no enye sakra that was not why Nyame frɛ. Nyame has a different thought, a different approach, a different way of doing things. And opese wo no bra. Na ye be bre wo ho ase. Na onkyerɛ wo sa kwan no na ɛfa so. Na the thoughts any trimuponti a ofrɛ wo ba ne ministry mu, ofrɛ wo free wi ase ana ofrɛ wo eba Nyame adwuma mu no. Na wetimi ayɛ den achieve. Na wo ba na wo ye wagye so befa wa wo edi a ewie ye na be ye owu ama but so we are why so we need Yesu be nante dia ewiye no ebeye inkunimdie amount. Now you share the question that was also look at the bad things you have done, the people whom you have hurt, the unkind words you have spoken, the words in which you have disappointed others, not to mention yourself, and yet through Jesus you can be forgiven all these things and stand right and perfect in the righteousness of God, in the sight of God. If that isn't unnecessary, what is this? No crepa yenum bi yenim say asana Yesu be free na konua bebre eguye so na ohaw bebre eguye so e den konua na konkonsa konua intro konua enibre konua how bebre we were looking for peace everywhere and that peace no na ye nya ne ba bia ya dum bi na dum ye so na Yesu di ni nyina kye yen na wasesa ya adwene wasesa ya koma na wasaye ya bode foforo na wafa yen na yetimi ejina nanim na yetimi ni di nkomo na wo hwe yen so say Yesu so de why ama yen no ye betimi eye e de akoma afoforo na o share fast na e kafa Isaiah 58 verse 1 to 8 verse 1 to 8. Now, eden na ehon so ka kire yen. Ma ye hu say Israel for no. Na they had a day a friend a day of atonement. And I know Pastor ma ye hu say Acts 1 and meant.
at 1 minute. A day omuni nyame kabum omuye baako. They become one with God on that day. Now that day no there be a son that day be drew up 10 days before the day no omu fato to bento bomu the day ye the day catch ni nyina say a day ni ba o once a year. Na that day ni drew a omu fa odwan mienu a lamp mienu na omu de baako obia beka ne boni gu so na omu gya na manako room na first one no no omupuno na omo de apete de apepa omo boni nyina e wo sanctuary ho na eno na se ba be sia na nyankopon hwe omani omo bohu dewuro na de nyankopon hwe free Israel for no was say maybe sa e ba na anka oni omo be have a relationship, they fast, they have a solemn a friend is saying involvement with God. Now when they do that now na nyame hwe omani say they will ask for forgiveness. Na boni omaye nyina no omo besre na nyame na de ache won na se odecha omo wi a na ohwe omonim say they will not go back to that sin again. Until after that no omo nyaje sakra ma de na nyankopon na wo hu ntie ma Isaiah e kiro sa asem we e de ma wo mo na nyame hu ni say abra omaba omanim omaye sa ade ni nyina no nyame came to realize that they were only doing rituals. They were not doing it with their heart. It wasn't coming from the heart. It's not only rituals to God. It's they pretend, say they are worshiping him. They come with a pretensive attitude. Say they are into into no but in deep down their heart that they had so much hatred for each other. Deep down their heart that they were oppressing them. Into the na who said the say so mu yesa eyini no mu sra boniface wie no mu kwa. Then they go continue. At the end of they go back and they go and continue. Na they say oppression say obi osisi ohiani bi owo mobroni bi owo omumu a oni bi ana wanya sorry bampo no instead of some be chira no odo na nka amani so ehu Kristo say Kristo your odo no they rather go back na omako oppress no na omu osisi no na omu tiny ni na and nyame so say who said there was so much pride in their hearts no omu was so much it against sacral repentance na ni oma wo mo it nyame hu na nyame was complaining say what is wrong with you. And you say, I'm a friend, this is not why I called you. My friend was saying, Mumra, Nakamubenya doing sacra, not through you, no, other people will see me to not come glory at daddy. But when you guys came, you pretend to humble yourself, but you don't, because after a month, you go and are fleeting other ones. Other people are you more to me or mosono, you go and you do that to them. Nanyame enina on Judea Israel for no. He was through Isaiah no na or catch said Debbie. You can't do it that way. You can't choose to worship me the way you want it and expect me to give you what you want. You can't choose to disrespect me. You can't choose to because yes to kind or say me Christo. What mean choose to disrespect me? Then you expect me say there mo bisa me na mon sabeka there be enyanesa intino. Yes, na nyakopon church from say monpa ya mo bebre ni de na mo ye ni bebre no mentie I wasn't listening. Now you hear also one of the crucial lessons that come from this text points to the difference between being merely religious and truly being a follower of Christ. That means that we could be just me dear no we yet to SDM into say no into Sunday into say nyame honkono directing and for yesu ko train so we call or the honkono never be to all truth into say what directing and na obo resist because ya dream say ya na yenim no into say ya na was say dey ekono or say you can just be a merely religious person and be truly being a follower of Christ. You can also say, we ye nyame penny dear or on pesa obey and not yes, there's a two difference between that. Say, just churchgoers and being a true Christian worshippers. See, how do we as individuals face the danger as those presented here, which is believing that our religious rituals somehow show we are really following the Lord as he asks us?
Inti say yanka say betimi ahwe yemu na yehu say are we doing the right thing? Are we doing because we are human being, we have a soul in us. When we are connected to God, we feel it. When we are not, we see it. Inti nyame expect say yanka say yenye soul searching. Na asa de beba na nimu on the Sabbath no ye nimu bebre ho ye de yesa kwokeka na yakwa ye na yehu na yes no free emu it should come from the heart. Na nyame obehu ye mobo na waje ye free ni nyina mu. Na ye ba Wednesday na nyame no ye no kwafo nti no or status or chire how they should behave on the day of atonement. You know, they should come and behave with him. Say omoban and chenya instead of doing the rituals and the normal, if they will stay away from it and keep the Sabbath holier and willingness to spend your time and energy helping those who are in need, those who are in bondage, those who Satan the Nyama Egugu and so we can go beyond to show them love. Sometimes here Christopher said, "Many women I am not sometimes obi to me ya de say be me na mete wa me church about school yi na wako hu say meni obi bo atwede pa de mu odin a afa beka say ya na pa ni you judge me say you think sir I should know better. You think I should know better because send me church you shouldn't and say anka meni wunya asam kura anka mitimi ni wo yaka I say bia why my dear maka na wo buafu na me hu ye wo buafu timi so me buafu. It shouldn't be like that. One of us has to be the bigger person to look beyond. So winning bibi maka ebia how but me bon pa yema say brade be ma wa saka but that doesn't mean say me shiawa na me twam na wo so twam no God do not expect that from us or expect you say we should ebia me nyine wo nyame mu kaka na wo nyine wo nyame mu kaka nyame expect you to reach out to me me no ntiniama bia sintino na me yes and kind of way na me no nyame expect you say you reach out ebia na you are higher in the spirit more than me it no say wo ye wa adwen say wo ne me betwe na say me ni wo nyina Jina baby back sana nyame say more outside ye kwa edu baby they will give us attitude, they will insult us, they will say things that we don't want to hear, mean things to us. Nyame expecting and say you bit me looking beyond sadia no na because sana nyame hu yen yo na yeso so na ye suban ni bi wo wa na enye na nka mfata kura sa ke be friend say nyame ma but nyame looking beyond say there be and there is something in him and nukure bi woni mu but Satan edi ebia ntokwa wodi ayaka yo wodi kunsu akata sanyo nyam na nka me de ama ana no wakodi sa suna kata ana so it they see instead of seeing her say she's like this a good person we rather see the bad one na akata so na yesu ye nyina ye mobo suban bia na ye kura so wotwe bata na ho e man de yesu ba be hu no kura na hu say no there is something and what say we should also work out for other people almost omuhia nyame asam nti ye hwe Matthew 25 verse 14 now was saying, and the king will answer and say to them, surely I say to you, in as much as you did to one of the least of these brethren, you did it to me. Now, Osha James 1:27 now, was it pure and undefiled religion before God and the Father is this, to visit the orphans and the widows and in their trouble, and to keep oneself unspotted from the world. Everywhere say you be call abontain and omo hia ye mua at this time a coronavirus say na people nipa hope asa. There is no hope. I can't remember. So there was a video going around that time Italy be any more day. The papa be a sika ojina the building so no so to sika ni busa because almost say sika ntimi nyene nkwa. Now there is something etimi jinkwa eno nkwa ye Yesu Kristo and the was ade no na ode amaye ode adum ye bi na o hwese yes so ebitimi de akwa kodum. Now look at the blessings in Isaiah 58 that God will come to those who seek him, to the less privileged. What do you think that the Lord is saying to us here? Are these promises supernatural interventions in our life? If we do these things, or perhaps is he telling us of natural blessings we receive by giving ourselves to others as opposed to being selfish, greedy, self-absorbed? And then a time for us. A time for us. Yami expect say ye no ebenya connection bi. Ye ni benya nkitahodie bi. Ye ni benya some relationship bi. Na sa eno na oma ye hu Isaiah chapter
58 verse 13 and 14. Or see, if you turn away your foot from the Sabbath, from doing your own pleasure on my holy day, and call the Sabbath a delight, the holy day of the Lord honorable, and call him and shall honor him, not doing your ways, nor finding your own pleasure, nor speaking your own words. Or see, then you shall delight yourself in the Lord, and I will cause you to ride on the high hills of the earth, and feed with the heritage of Jacob your father, and the mouth of the Lord has spoken. It's the Yakupon catcher ye say, ne dana ne Sabbath no. Say if you will stay away from doing our own pleasure, what say? I know we come to God every Sabbath. We have asked God, ye never be why ye be say rade. Ye ni na kanwa sama sie, ye she ne nima Emma. This week Sabbath school no Emma wehu. Can you do a soul searching? Can you go on your knees and find out? Maybe there is something at air koso. There is something at wuya and in yamia san air boy bra. And that is why AC blessing be and yamia to say edia mouth. Eya wudia edawo trail, but the long you keep ignoring God's ways, not God's standard of ninyama na wo hwehwa wo wudia no. Sa you know one sa enka it was going to behold. That breakthrough now we rade hono one sa enka nti nyame ehwe yenim say sa niama we nyina niama bebre wo a me ne wo nyina yenim obi a won individuals a edu sabata we sneak to do it ye ade ba kwa come to ade a say me fa le say it's ma Ruth or ye ezi enim ye ezi na so wo hu me say me ye na ebe ha me a. Then if in my secret place, I shouldn't do it. I said, me, because in our secret, because I say, my roots and I'm shroning tea, and me hide it, and I'm a pese, mean pese will be a bedding, or obehume, and not to say, my root na me soon is a siao. Or no, me because I want to please her. I want to say, Pastor, you have to hide. Now we'll see. Then that means there is something you have to deal with. No creepy or why you have to approach it. You have to deal with it. Now with me coming out clean. You know, idea megan will fear me see now obi who me wa mean to me then I have to go in my closet and talk to God about it. God is ready to confront it because what I'm struggling with. God is ready to help me to confront sa enyamano enyina. Na or sister my family Sabbath no anya niama me ankasa on my own will. Anya niama me pet Saturday no na me bonyoma enfate rade. E see as coronavirus aba ye wo fi Sabbath no. You could go work. Ubetimi akwa ejuma kra na what lie is nobody will know. Ubetimi aye niama you that pleases your soul. You know, in your own way, and you think say it is okay. Ubetimi aye ni nyina. Obi am bisa o she, but one kasa would see we should no be quine because bibi a would atu nyame anim a wo bisa no say onyema wo no. Onye because nyame our standard. Say yen ntimi nkodwani ye kuo we ase enye de ye pe wo ho and they will accept us like that. How much more God or ye supreme? Na yen ye ba nanim a ye pese ye betena se na we should do what it will please us. Then we are expecting a reward from him. Enyadia ebeye adwuma nyame oye just na oye nokwafo enti or catch in this week about say waging with love ye kwa akon na ekon na ye kono ye de odo na ye de kwakoko sa akono ye sa ekono there are people they need a strong love, a love that look beyond Anna, a love that look beyond utimi hu obi otimi say sandi pe wade papa bi wonimu ba wo hwe ni ye bia wo ye ebia na home training bi na wanya ebia na ntiti papa bi na ebia na yonkofa bi de na kwakọ wura baabi eti nyame hwe wo say wo no you should see beyond ebia kasa kire kakra bi ebia there's something small be with me just a little help na wo push ni pa no wo hu say ade nyame de aduane mo no na aba abonten na abo afoforo say di pa no kwa betimi ade akra be 5 10 20 e de ama Kristo sa na nyame ehwe ni da ye so say adwuma we no ye betimi aye e de ama no. Now, also look at these other ties between the themes of self-denial, social kindness, and the Sabbath as depicted in Isaiah 58. Sabbath
Freedom from Weekly Tour is kind to people, and because it let them be refreshed. The nyamisa open no ni Sabbath no say we should keep it very, very holy. You know, he it's something that he keeps talking about it. The idea say we have to keep it, you know. Sabbath school this week na baby we are falling short of no. Ya memoir na yentimi enye sene onu Kristo ne pe na ne mabia wa bontia wo hia mwa wo hia ochie ama won kra. People are oppressing them. They just need to that the KKK nipeya Jewish worship leader, yes, and know what this person. We see all these people in our workplaces. You know, they are so frustrated. They get angry quickly. They have anger issue. They sometimes just a little talk. And no, that's the only way we can use to reach out to these people. Now, discussion questions. No, I say look at the question Isaiah asked the people of his time. Why do you spend your money for what is not bread, your labor for what does not satisfy? Ask yourself, in what ways, if any, are we doing the same thing, looking for what does not satisfy? Why is it so easy to fall into that very trap? Questioner, that's so am I in Sabbath school no in this week? You read the other questions, so I wait in your na ye dia the Sabbath school no nyina no na ma bonnet of the mind. So we will be big one questions no discussion questions no na e work on. Amen. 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 Emmanuel, my contribution. Well done, Patrolman. Me dear, about Sabbath Nedian. Na me dream say, Nyame ye in property. Into your boy, you know, we no say why dear beer, say walk car. What you can now so me chamale you ya, somebody call. Let me go change the oil. Let me change the ties. Say can't meet me, alas, can't meet me a cobber beer. Ye Nyame the boy. Nyame any queen who so much say. Yeah, you man now was no. You put the answer, Missy Borno. As I tell Motranase. No more refresh it. No, you put the answer, ya, what in it be. It is about my dino crown. A year for our own good, say. A bet me as an again, ya hold them back, yet me as already acquaint you muscle. Oh, man. Intino, a year, near my Yammy Cassia Yanano, Ushema, a same chap be see and so say. A bet a year. And then you pay. You know, that was what I was thinking. Say, Sabbath and crying, I'm passing in chain. Yeah, young cat you, Madas. Amen. Amiana Pacho met me. Yeah, there was now pa Women's Day, Wabu Body Mama. That was wonderful. Pacho Wednesday no kakra and I'm pese. Obusa question be your hornum na madwene ho a. Said the ubi edition ma ye no odra nyankopon edido yen so much wabe waje yen. So what do we do with it? Eno ho nti Wednesday ho honom no na o se onyankopon hwe yen sa ampara ye bekwa asori ye be ye de se ye insha suma de ye ni koto ni sa ne mani nyina na ni nyina no de ehia wo mu pa ne se ye ko abontene said the kind ye de akoboa obi a ohia emwa. To be some question me said strict rest on the Sabbath or willingness to spend your own time and energy helping those who are in need. Which one is important? Nini na hu hia. They said the elder Imaka ye no say ye di Sabbath na se ye ko ne ye ba enye for yen ye for yen bet de nyame hwe pa ne say yeso ye bitimi de emwa ene inshira nyame de akira no so akwa abontene akodo afoforo na etise ayi so ye adwuma hospital anopa ne o ye hia na omo ma ayi preview say this ni say ana say wo military mu anopa no ne akira wo ne manyina say ye hia na ye de yakwa abontene enti ye hia say ne ye hia say ye ho aye fefefe say no nye ne nyina ne de hia pa ne say ye de nsem no
ɛbɛkɔ abɔntene na ɔmo hia amanfo hia moa yɛtumi aboa wɔn with the love and Nyankopɔn de adɔyɛ no yɛsɔ de adɔ. Amen. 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 Anna me pesa me kan baby kakra. Paulina Patrol, Savilas, any D kind. Sister Anna, for that opportunity. We are now. Addition, dear, my wire, dear, na. Send me take home and answer me note and me day. Bomb me bravo addition mono. On say Sunday buy something free no. No. Isaiah 55:1 no. Now consider everyone who thirsts, come to the waters, and you that have no money, come, buy and eat. Answer so we say contradicted. But me who set money no here no stand for me as power and strength. Answer money idea very important. But so bet me aba abeto bibia you need money. Na nyame wo se yenkoye mfa odo yinko. Se nyame na amoa me mama hoden me tumi a me nya odo. Although it doesn't come by like that. Me de bia me wa asem personally make us say nyame anka obi akoma ontimi nye papa. This nyame nkuto ne betimi aka wakoma ama waye de woye. Inti se e fa ni saa na se ya ama nyame ho kwan na wa amoa ya ama ye nsika na ye power to me no any strength ye ntumi nye saa papa na all no. And how can we buy something na emra ye nisika? Nti nyame asam no da bia no ema ye we esaye power ni strength and se metimi de edi bone so to overcome. Beto ade ebema wani age beto ade valuable. Inti se menye tumi nyame mu tumi ene ahode na metimi edi bone so metimi agbo maadwene mu pone de minko wia de minko ka obi ho asem minye obi bone minse obi anase minise but nyame ama me that power na I can never overcome. So yesa ko ayini so Wednesday na make something about nyame say 55 Isaiah 58 verse 8 to 12 no on said na o ka say yen sane abonefo po yen clothy wo mo deja ye bonds of wickedness ye be kan bebre sa miti we bi amabo obi ho papa wo maadwene mu minti mi mfa ne bone nche no enso so no me fi wo say ayisika me bia me wo sika nti be kwa akoto ade de akoche obi adisuane de mam say person say me yesa me nyehwe ade a nyame o say the faster o deserve the so be ya ade free akomani mu yes obi abetumi a cha ade obi abetumi akọ prisons but akoma no se bibi wo ho na se mintumi mfa nche se bibi wo ho na de me cherish it so much but enam say the de ma me nti no me pride nti no I can't let that go but me wosi kenti bia metimi akoto mo bag ma kogina Philadelphia ma kojecha ma homeless eno no menye ehwe enu bi na me feel say Israel for ne ye no sa me bia me yes situation me was situation na bi mu boni ni de mintimi mfa nche e bi abufuo bi o me so de mintimi nyemu koko boni bi ni de mintimi nyemu but e me mrenti no metimi akoyi ya adoye na me de no yes nya me se yenye ni na first de hia pa ye mentally no and na cause bounds of wickedness adwen boni ahye me ma me se me nua me ka ne wonsem gu nanimu ase e bi a ne nte sa but betimi ya adoye a nyame ani nye saa de no nti me no ni adesua ne de ma me personally se me badge nkwane nchen a obema me power ametimi di aiden aweji saa love no a strength from above. There is nothing me metimi I out of my own accord inti me this week no na me de sre nyame se omoa me pa no ma me ahoden oma me tumi na me ntumi mfa ento ne nchen ahoden oma me odo ansha komani mu ma na mintimi fa me nua bi bɔ ne nche no na mintimi nyai ne ye bi a me ya enhye na nimuonyam na mimfiri hɔ no emom nkoye de me feel se ne de enka me kese e bi a metimi aye bibia ma obi no de me ye be ka me no a mintumi nye no ɔma ma hoɔden no na mintumi mfanye se be ya daachi bi no minsoso no menya nanim adom nti minsoso de kakra mesua ya this week no me de bo me bra ne se nyame mama hoɔden sa amen. Answer time nti no obetimi arapo apo. Yeah, you patch out for the bra 1 minute. You say you want to know.
na yɛntoa. Adeɛ na meka atoa so ne sɛ wɔn sɛ Nyankopɔn ama yɛ promises bebree ɛwɔ Psalm 91. Yeah, na ye can claim all those promises. No, but see verse 1 now. Or see, he who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. It's only he who will dwell in that secret place of the Most High. No, or no, and idea it was a bit to me. I am man. Once at this young beginning, no, you said something about yes, ebewu ejiyen. Enkwaje ohwe no me no de me ye bia ni ho a ebetimi ama me enya nkwa. But Yesu wo na obewu ye no. But at the same time, at the siane beside, at the same time, no dear na menso me ye. Entine de me ye ni say Yesu wo obewu ye no eye for obia the whole world. But he also has some specific people bia na ni eda wo mo so. Eno ne mi ne omi no ene obia o de no hye Awurade tumi no ase. But Psalm 91 can say one for one shares to me nasia. Those promises na ye extra na it come with the ye can you will not have it. Until we might think say be a sorry any ade. But am I really under that shadow no of the Almighty no? Am I giving myself to Nyankopon for ne bambo no a yes specific to woma omode omo atono? Say yene sadi a obema yen start wings no ama de all can waging a love no. It's not easy said ye canon no. Obi a wadi watem but Nyankopon se do se nipa no. Ye nya sa e yin free Nyankopon ho. Ye de ho hye ne tumi na se a obeboa yen ama ye ahoden a ye betimi edi sa adisen eso. Medase. Amen. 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 Sabastu no ni nyina ni edamase. Nyame asoma ye. Mana ode asoma ye no te ye for do ne panko ko nhwe won a wo ye afflicted, won a wo ye angry. Now they are in darkness and you know we are but omo de omusu tisu o se yenko ne yenko fa omo nyina emra. Eda mo nyina amase. Amen. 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 God bless you, sister. Amen. Yada etisha for nina se omutimi ebie lesson you ma emu maye. Meaning say me personally ni misia a lot from this. Because so I encourage you say mu de bia yensia your Sabbath school lesson throughout the week so that a bit to me I continue to be interactive to say and the Sabbath school you. And Sani Bekono quick reminder de mum say from now on or free nekono say within what program this so na say unim so uye bibi was Sabbath school present ano to send me and then yembo within it was say within by screen is what automatically no or start to say okasa patrolman train say yebo within and sana or start to say obekasa inti si beji way atimu near the aye juma patrolman ka amen. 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 Nti yetwa yedwumedi na se. Happy Sabbath, church. Sabbath. Our closing hymn is Blessed Assurance. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchase of God, born of his Spirit, washed in his blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my
praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture now burst on my sight. Angels descending, bring from above echoes of mercy, whispers of love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, all is at rest. I in my Savior am happy and blessed, watching and waiting, looking above, filled with His goodness, lost in His love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Amen. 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 Abnjawagyidifoɔ moma yɛ akoma ase na yɛmmɔ mpaeɛ. Daa Nyame a wɔwɔ soro na w'anim onyam ahyɛ asase yi so ma. Ayɛyie ne aseda mfa adɔba no so nka wo din daa. Amen. Ɛda wase a ne sɛ ne fata. Firi sɛ wo ne yɛ n'adi ne yie. Ɛnnɛ wo homeda fɛɛfɛ yi ama maa so anya akwanya wɔ mu a na aseda ntonto ne nkamfoɔ ne ɛdema. Ate ho nsɛm bebree. Bawa ama yɛate nsɛm bebree. Awurade yɛsrɛ sɛ deɛ yɛdi mu fɔ no fa kyɛ yɛn. Amen. Na ma yɛ ahoɔden a yɛbɛtumi de ako adi bɔne so nkonim. Awurade yɛsrɛ wo sɛ sɛ obi fom yɛn a wabaawa ama yɛahu sɛ sɛdeɛ wode yɛdeɛ kyɛɛ yɛn no ɛyɛ so yɛmfa yɛ afoforɔ fom so ɔno ɔmbɔ ne nkyɛ wɔ mo. Ɛnam saa yɛ so ɛnsi yɛ nhyira papa bi ho kwan. Ɛsrɛ wo sɛ hu yɛ mmɔbɔ awieyɛ berɛ yi mu. Afoforɔ ahwehwɛ wɔ Awurade ma wɔnhu ɛwɔ yɛ mu. Yɛnna asubampa adi ɛnkyerɛ afoforɔ. Na abere ne abere nyinaa wohyia da mu a yɛhyia no ɛnyɛ nkonimdie ma yɛn. Yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho na ne yɛnto gyidi anammɔn. Ɛnɛ homeda fɛɛfɛ yi mu. Yɛsrɛ wo sɛ nhwɛ yɛn bɔne so na ne yɛndi. Yɛsrɛ wo sɛ hyɛ wo ho animuonyam na bi nso so yɛn so. Anɔpa yi aba a wanti hyira asafoma nyinaa. Na hyira sabaskufoɔ tikyafoɔ nyinaa da. Awurade sabasku yɛ asafo yɛ akoma mu. Ɛno nti yɛtia yɛntie mfa mu akoma pam. Mfa mmɔbra pa a ɛbɛfata na asɔ wo Kristo w'ani. Amen. So wagye yɛawa a wɔatu. Nneɛma esisi nyinaa kyerɛ sɛ ɛnkyɛ na woma yɛtɔ so mmienu n'aba. Yɛsrɛ wo papa. Yɛsrɛ wo bebree sɛ ma yɛahoɔdene a yɛbɛtumi de adi bɔne so nkonim. Na sɛ wopie a anya akwanya ɛwɔ w'anim. Anɔpa yɛgya wo kasa mafo hyɛ wo nsa. Amen.
yɛsrɛ sɛ kasafa ne mu yɛn nyinaa yɛmfa mo abrabɔ pa a ɛtene na wopie a yɛda wase bebree wo ne yɛn adi yie ɛwɔ wo din mu wadom nti amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hey, woman ministry. Nti. Senya ya so ya nke ebeye hu be ni ebeye hu bi wala yi so. Ba power no esu atwitwi kakra nti ya momfa nche mem se enra medwuma me koye na e involve a lot of talking. Ti ama me voice no. So ya be de ni aba. Amen. Amen. So muma. Kristo muma. Ya mi yo hey. Oh, your son, Ananya me, oh, hey, oh, your son, oh, my young say yes, Your son, me, oh, hey, oh, your son, Ananya me, oh, hey, oh, your son, oh, my young say yes, oh, yeah, oh, hey, mama, yeah, oh, yeah, mama, yeah, what may you say, Zion, ye beko, Kabare, kudim poho, Zion, ye beko, oh, Kabare, kudim oh, Zion, ye beko, oh, Calvary, kudim poho, oh, Zion, ye beko, oh, Calvary, kudim poho. Oh, Zion, ye beko, oh, Calvary, kunim woho. Zion, ye beko, Calvary, kunim woho. Ampa, Odoneye, ampa, Odoneye. Aoni pada seni dowo yanko se uhu ampa odoneye o ampa odoneye ampa odoneye aoni pada seni dowo yanko se uhu ampa odoneye mami doke ejumeya enkwala penyi mofra doke ejumeya bo mo sorry mo fama kota deshe doke ejumeya mofra kwara penyi ni doke ejumeya bo momra doke ejumeya bo mo sorry mo fama kota deshe doke ejumeya bo enkwanguma surubuku enkwanguma surubuku misi gudi wo mwana gudi wo mwana minso mide wo mwana midi wo mwana Mami sofu yesro to asuma yen. Amen. Amen. Montintina bukadino
enche no kubegu na muntintim na munshedna enche no kubegu muntintim na munshedna enche no kubegu niehu Kristo muntintim na munshedna enche no kubegu okubegu niedruke na muntintim na munshedna enche no kubegu kakra nieduke vino muntintim na munshedna enche no kubegu mimi dasun yefe ni agro muntintim na munshedna enche no kubegu meniji semehuma jinkwa neni obefa mi akomeja nunche na mini abofu etu erusiju edi odukumana ye meniji semehuma jinkwa neni no befa mi akomeja nunche na mini abofu betu erusiju edi odumakuma ye Maranatha, Maranatha, Yesu Christo baby, oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh Yesu Christo baby, oh Oceana, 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 Yesu Christo baby, oh Aminian way, Amin Kurof way, Mumra Mayenie. Yesu Christo baby, oh Oceana, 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 Yesu Christo baby, oh hallelujah, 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 Yesu Christo baby, oh Amen, Amen, Kurof way, Mumra Mayenie. Yesu wasami yari, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, Yesu wasami yari, Oceana, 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 Yesu wasami yari, oye kasi, oh, Yesu Christo yeki, ori baby, oh, Yesu baby, Yesu Christo baby, Amen. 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 Happy Sabbath, church. Happy Sabbath. Sabbath. Today's call to worship will be taken from Psalms chapter 66, verses 1 through 4. Psalms chapter 66, verses 1 through 4. And I read, "Make a joyful shout to God, all the earth. Sing out the honor of his name. Make his praise glorious. Say to God, how awesome are your works. Through the greatness of your power, your enemies shall submit themselves to you. All the earth shall worship you and sing praises to you. They shall sing praises to your name. Amen." Amen. Amen. Holy, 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 holy is the Lord. Holy, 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 holy is our God. He who always liveth, evermore the same. Heaven and earth he ruleth. Come and praise his name.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Ghost, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. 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 Awurade, deɛ nyinaa so tumfoɔ na ne nyame anɔpɛ yi, homeda kronkron a nhyira ne anigyeɛ ayɛ mu ma na wode ama wo mma, ama yɛn nso yɛnyɛ mu kyɛfa bi. Awurade bra aso sɛ wo mma yɛbɛkoto na yɛasɔre wɔ. Ɛsrɛ wo Honhom Kronkron sɛ ɛne yɛ mɛtena. Ɛmɛfa yɛsom nyinaa nomum na ɛnnɛ yɛnhyɛ wɔ anuonyam wɔ yɛadeyɛdeɛ nyinaa mu. Yɛda wo ase sɛ ɔne yɛtena saa na watie yɛn ne na wobɛyɛ no saa ma yɛwɔ Kristo Yesu din mu nti. Amen. Amen. We have this hope that burns within our hearts, hope in the coming of the Lord. We have this faith that Christ alone imparts, faith in the promise of his word. We believe the time is here when the nations far and near shall awake and shout and sing, hallelujah, Christ is King. We have this hope that burns within our hearts, hope in the coming of the Lord. Amen. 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 Yada onyame ase sɛ nyame ne yɛn de ne yie adɔfoɔ ɛne sabati gyina sɔfoɔ apiako bi kwaten ne mpanyimfoɔ ne women ministry mpanyimfoɔ anamu ama obiara kwa aba soronko paakyɛw bie wo camera no ne wo speaker no tum na kano. Amen. Happy Sabbath to everybody. Amen. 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 Happy Sabbath. Happy Sabbath. Da nyame ase ene yɛsum yi ene yɛ special day International Women's Week of Prayer day yɛne anuanom bebree na ɛsum yɛnya no nti yɛsɛ Toronto fo bebrebe ɛbɛba ne yɛn abɛsum. Amen. Mama mo Toronto fo no wɔ so no mo camera no yɛn na yɛ mama kwa aba soronko Toronto fo a aba so nyinaa mamu nyinaa kwa aba soronko ɛne yɛse wɔ mo sɛn. Amen. Ntwida kwa so ɛne yɛ som ɛnɛ menim sɛ ɔnya so a sɛ ɔma so ɔbɛba nɛ nti ɔno so yɛbɛka amen soronko na afei me was so from me that kwa me was so yɛ ma so akwa aba bebree nyame nhyira yɛni sɛ yɛne mo som ɛna afei Yonko Dot Radio so ɛnɛ dɛ yɛne wɔ mo so na ɛsom na kyɛ sɛ dwumadi a yɛdi ɛkɔ wiase baabi a nti mo yɛnka amen so ma Yonko Dot Radio fo Amen. yɛda nyame ase yɛtoma so nyame adom a ɛnɛ awie yɛ mmɔfra no children ɔmo bɛhyia 2 p.m. na about 3-5 a yɛn nyinaa yɛbɛsan hyia mu ne adults na yɛ maame deɛ ɔde bɛma yɛn ɛnɛ awie no wato din sɛ parenting during pandemic yi mu no yɛde mmɔfra no mfa hefa ɛbɛyɛ anigye yi nti bɔ mmɔden a sɛ ɔbɛba
Nafi yesua how to parent our children. Afi nyame ya adomo awiana so birthdays for no ye be celebrate nti ya na masha no so ye toa so nyame ya adomo a ochina Sunday ye be share aye Bible studies said there be aye no na Wednesday aye be die ye nhia esan say week yi no na enka ye week ya ye de small any grow caring groups no ehia na International Women's Week of Prayer and and growth groups no ehia nti Wednesday for edebe mamo na mode no so no akomo various groups na afi no mo hia na ahyenyame de ho no nyam tumbe ne sa menka nyame adomo on Thursday e ba betua Sabbath school the student also 12 emu de yi bo modern abra na nyame ya adoma fiada anwumre so be hia atoa ye Bible studies no so nti mama ye nhya no so upcoming events nyame ya adomo April 3rd ko nyina stewardship emphasis week na ye di ko wia ne 10th April no harvest na harvest we there hia say yetimi akire ye do akire nyankopon kaya last November na esenke ebo no nyame eka sofo ne mpanyimfo akoma ema church nyina no yenya holiday na obi enchaye eno wase elder eno de my adults I can't wait 7 besan gba for rebiem na pandemic yi mu no COVID release ahodo am nsaka no ma am even richer nti mpesa me hye nyame no nyam na so weba so nti April 10th bra na be kire wo do na amen Amen. acho yebema secretary Elder Sako de amayen update yo opanye bedase happy Sabbath. Happy Sabbath. Ida onyankopon ase wie sabe update kakra bi na mewo na me de ma ye nyina na ya hye ne nso em say be a few weeks ago you share video say ya na ye bobo adofo ne abusuafo a sabe ye hu omo line so ada say ye ti omo nka ache enti no omumu baako ene ye nuaba kwia daako na me adom ye ne kasa ete ne nka na omaye ya we say osum ewo Boulevard Asafumanase Boulevard SDA Church enti omagine atum ewo ho by professional faith enti no ye side tries ye verify from conference there who am pa ne din ewo ho na fe etimi ehu anamo SC2 enti ye verify from conference ema conference so ema yenya nti say ampa ye nuaba akua edin wo Boulevard Asafumo disabre ni din eni Philadelphia Asafumo biem enti na ese boma mane na ye hu nuaba ewo ye lie so recently na nyame adom oka Boulevard Asafumo ono omo somo ho enti na announcement kakra me pese ye hye no so ewo ho no da munyina ase amen amen Elder Sako de ye do wase nyame enhirawo adofo ya omodin trotro so so eda onyankopon ase yenua bema Alex Owusu entwi one abusua emra on papa efiri mu yi omo omoda asafu ya se bebre more caring more phone calls ahodo ne more advice nyina no omani aso domo san eda nyame ase afi last week so obehira ne ba na oda sofo ne mpanyimfo ne asafu nyina ase samo boama adwumadie no so ekoso sana so panyi Pastor Apia Kubi kwaten na busu so eda nyame ase yenua ba Jocelyn so abusua eda nyame ase ewo de nyame busu eye ewo abusua yi emu sana members nyina ye kambom eda nyame ase nyame woni ye de ne ye ndi asafu so ye da nyame ase afi ebeto so na ya bompaye be bompaye ama ya bofra ajoa be bompaye ama yen grove groups no caring grove groups no
na afei yɛsan bɔ mpaeɛ ama COVID-19 pandemic nti mbankyɛw monsi mo tra ase na yɛne Onyankopɔn ɛni nkɔmmɔ. Onyame kronkron yɛde wase ɛnɛ da yi wahwɛ yɛn nyinaa yɛn nso wabɔ yɛn nyinaa yɛn ho ban deɛ kyɛn so koraa ne sɛ da ɛte sɛ yi mu no nhyira egu so wɔn nsa gu so ɛsɔ yɛn mu a yɛka yɛn ho abɔ mu ɛsom yɛde wase yɛhyia yɛ adɔfo bebree nso so ɛyɛda wase yɛn nua bɛrima antwene na busua ɛyɛda wase sɔfoɔ ne abusua ɛyɛda wase saa ɛna yɛda ase so ma adwoa ɛna yɛn nyinaa nso so yɛda wase kwan soronko so yɛsoro bebree sɛ ka yɛn nua ketewa ɛne yɛba adwoa ho na kɔsoa na sane yareɛ koraa ne nsi Onyankopɔn a wohyɛ dwuma paase a ɛnkɔ awie a wo ho ntɔ wɔ no nyame yɛsrɛ ɛne yɛhyɛ wo ho animuonyam a ɛnkɔ awie yɛmfa naaseɛ soronko mmra wo afei grow groups yi caring groups yi yɛpɛ sɛ ɛyɛ kɛseɛ yɛtere mu na yɛ kɛseɛ bebree na nam so ma asafo yi koraa yɛ bebrebee na hyɛ wo din kora no nyam na wafa so na afei waba ntam koraa ba bɛfa yɛn akɔ heaven yɛne saa ma yɛn afei covid yi mu yɛn ho kyerɛ yɛne yɛn mma yɛn ho deɛ yɛnyɛ emu no obi di adanse sɛ emu no koraa no wɔkyerɛ no bebree saa na ɛteɛ deɛ a ɛne yɛn nyinaa yɛsrɛ wo hyira yɛn covid yi mu na obi di nkɔmɔ sɛ nanka bɔnsam pɛsɛ nkɔ ɔfa wei so di gu onimu ase gu yɛnimu ase nanso so nyame wafa wei so ɛyɛ nhyira ma nti yɛsrɛw kɔsoa na yɛ nhyira ɛma yɛn nyinaa yɛda wase so watie sufrɛ ne yɛn mpaebɔ ɛwɔ Kristo Yesu din mu nti amen. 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 Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy day. Yeah, nyama yebeto no ewo him 195. Roberto and Shirabosu, Eyini Odoboshe, Ahodimi Resobeba, Adinkwadi Fisuru, Shirabosu. Shirabosu nyaye, Adam Filito Yehusha, Neso Yesresu Nabo. Roberto and Shirabosu, Urato Bigu Yesu, Mayena Wode Fofro, Beshe Wase Menyonya,
Roberto Ishirabosu, Seye Sitienkwa, Ahode Mirensu Beba, Seye Menyami Kwana, Ishirabosu. Ishirabosu yaye, adon sorito yenusha, meso yesre sunwara. Ishirabosu yaye. Adom sorito yenu chiane so yesre sunara. Amen. Amen. Agidi for Pamcho, Umbra Makuma, Sena, Quadum, Ahingwanani. Unyamia Pama, where you are so bonnet pro. And I pay Umada was sick. Or who made that fair fire with the Amayan. When we share about so what 12 years so. A brand pim attitude. Yea, I can't send for Tansia, that's what she has. Now, what dear worth his son and a tremor double dreamer. A rather near I can say that was sick. That's yes, and Yamia, that was here and Sada. Well, don't know whom a brother, down man a brilliant son, Yenny Sododo. Tiana pay yes, Rosses and the free room soro. The badger will not see. A rather said I team from Solim Ratso and a debia team. That's we and Yamia, we are mobro. What the bonnet say? Now, Dana Dowdy and our year, what word too. Yes, so said a ratty and then we are more poor. Na fire from Sonny and Rat what saying. Na my own dear bet me dear the bonnet so. They had 2 minutes when you met why you're done for. And then mad day, a ratty at the yes, and my fanning show and sat. Yes, no passer can buy home. Yaria would run in made dear see. Cancer would rock. Any Yaria would no man getting kitty and coye. A drew baby and a babu yabu. Dear ratty as so say. Now what you have my day, dear. Wouldn't you be no souquay? And try yourself an amber now. Radia source of our Satu and soon as I am. My apomidine yet to measure a busnia, yet to measure Wunya me was suffer. Yet himself with the Wunya no I am year ago. Who slamba na was I, the young Punum and Papa more can also as I was sat. Said away at them ye, member you for drum mine. And I don't pay at your soft 1 year busnia as I was sat. Ye move of fra, and you send for 1 hour pebby. And now ya mad day, ya we are doing. Yes, Ross and just half 1 in our home. When you meet my jaw, Casa Force, I was sat. Waba what or power, dear, so obey your wound and your juma. Now, Babu Papa do am my I'm all cry a comedy and yet be a dear man. A rather Miss Ross a breast now about was sorry. And you need my a rather man, Casa funny moon. The audible my and my aunt to say a free crystal will train and a air back. Yes, Ross a brack may be a sick. They to me find you awesome. They can't traffic for 1 hour who win a man or Donald. Now wants to make a way. A rather dear throw panis and who made day. Sunny, never shrine. My angels rat say a movie or how near my near be a 80 year. Yes, Ross and we are mobile. Then Tossa will make unquire yellow. Now we are me why I was such a name. I won't go buy our near Suminano. Obi biara obese na no bad day. Ya woni ya besom no. Yes, Ross and trust half when in our home.
Yɛda wase. Sɛ woyɛ nyame nkunimdifoɔ. Na yɛde yɛ ha wo ba, wogye ne ba na woyɛ ma yɛn. Nti na no pɛ, ne yɛka ne sɛ aseda o ayɛ yie. Nkamfoɔ na ɛfa Oguama Yesu Kristo so ɛnka wo din. Onyame agya, onyame ɔba, onyame hoho kronkron di mu nti. Amen. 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 Yankodo. Kristo mama. Maneso. Ebradu. Si ye kaka ye ho. Ewo yen. Entutu suo dudu ene mafso afore. Dansa na meka bibia afi anyom aduonum. Ni yi mudu mienu. Edu na ni dunum. Or say, if I were hungry, I will not tell you, for the world is mine and all its fullness. Offer to God thanksgiving and pay your vows to the Most High. Call upon me in the day of trouble. I will deliver you and you shall glorify me. Amen. So dear, Nyankopon no ka kire wo say, ewiase ne amu ade nyina ye ne dia. Enti so hia bibia anko ma ye ho. Den so no eye ni die ene gisam. Se wo say ye de aseda so ye bibi ma ye a, ye de ho aseda bre no. Enu nti we e ka ye na de eye e chen so kora ne se asan ye boshe. O se ye we nyina e ma no a. Ye mfa ye hawo ene ye da dwemra nanim na so wonyi ye mfiri mo na. Eno kora ya ade a wo se hye ye nkran kese. Na yetumi di ye ntutu so dudu ene ye maso afode ene ba. Efi se boshe a e wo mo no. Eno kora esombo esne de ye yi ama no. Inhiro de be ma ye no. Esombo esne de ye yi ama no. Enu nti na no yenkọ echi tenten no menim se ye ne ewo ye tie nyina ne mi ameka se Nyankopon aye bebre amaye na nam se ye di nokura ma no nti no tem bi ye insure de ba ye so no ya na esombo pa yi efisa se ye hwe corona yi kura mpo no a ye ne abusua ne ya asafo enam nokura ye di ma no nti hwe se wo hwe ye so ne wo mo mpa e bi ye wo mo no anko anya kesi bia nipa bebre afrim enso da so ti ase nti we nyina akire insure o de ma ye the inshura no enye sika inshura ena enya ahodi anasa ahonya inshura empo ya hwe abusua mu a ene ye ma ye kunu no ne ya asetenam ni nyina ye inshura na bia no entiam se we ye nka ye anya me de ka ye se de nyina no oye bibi ma ye ni a e wo se enso ye bibi hye na na emo enti ya no nti no so de ye nyina ye nim no kwan a se ye nko asori da mu nti no obi enim kwan a efa so a ye de ye title ye offering edru empanyimfo animu ekọ treasure ho say bi aye Adventist giving e bi your WhatsApp na wo a open so utimi through community leaders no ubetumi ama treasurers no omunsa aka say sika no enu ntino ye de nyame ase e wo saa e bohye ani nkranhye se mo de ama ye nti agidi fo ma ye mo mpaye ye da wase Nyankopon said ye da wo ka ye no he nso bi waka ye no akire ye se wiase mu adidiro nyina ye wode a enti uhie bibia ka wo ma ye ho den so efa eye nti se ye de yase da bebre wo na nso bohye a wode ama ye e wo inshira bohye no ye nsa beka nti enu nti na da bia wo ka ye enu nti ye da wase ye so se bo ye na ye ni nokure ma e wo ye ntutuso dudu ne maso afode yi mo ye nam sa ye so ye nsa ka inshira kwa hye de ama ye no yada wase twedi ampon wo baby hu kire no na so obi hia adwuma esro se de waka no se wiase mu ne nyina ya wodia enu nti esro se hye wo hu animonyam na wo me hia adwuma ene wo mo ahokire mu wa da wo hu adi kire wo mo yada wase so obetie no ayama ye efisi ebisa we e wo doba Yesu Kristo din mu wa dom nti amen.
Happy Sabbath, boys and girls. Sabbath. Hope you're all doing well. Today's story is called We Are the Nine. But before we watch it, I'm going to ask Dylan Yaboa to sing our song for us. Is Dylan here? Dylan. I'm sure on your ready saw that Okay, sounds good. When the trumpet of the Lord shall sound, then time shall be the morn. When the morning breaks, eternal, bright and fair. When the saints perfect shall gather to their homes beyond the shore. When the morning's call up yonder, I'll be there. When the roll is call up yonder. When the roll is call up yonder, when the roll is call up yonder, when the roll is called up yonder, I'll be there. I'll be there. Amen. God bless you. Thank you so much, Liz, for that. That was amazing. And I'm going to ask Mackenzie Okong to pray for us before we watch our story. Dear God, thank you for protecting us. Let us be good boys and girls, and let us be humble. Amen. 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 And now it's time for the children's story. I'm going to ask that everybody pay attention because at the end, I'm going to ask two of you to tell us what you learned. Hi everyone, it's Aunt Fernita. Today's story is called Where Are the Nine? The memory verse is from Psalm chapter 103, verses 2 and 3. Praise the Lord, my soul, and forget not all his benefits, who forgives all your sins and heals all your diseases. Today's message is we worship God when we thank him. Have you ever had the chicken pox? I have. If so, you probably had to stay home from school for a long while. If you had gone to school, some other children might have caught the disease from you. That's because chicken pox is contagious. People can easily catch it. In today's lesson, we learn about 10 men who had a contagious disease. One day, Jesus and the disciples were walking to Jerusalem. They traveled a road on the border between Galilee and Samaria. Just as they were entering a village, 10 men called out, "Jesus, Master, have pity on us." Jesus looked around. He saw the lepers' shacks built outside the village. He saw men dressed in ragged clothing. He saw bandages wound around their feet and hands. And instantly, Jesus knew that these men were lepers. Jesus felt very sad when he saw the lepers. He knew how much they wanted to be well again. Long before Jesus lived on the earth, Moses had given some rules about leprosy. When the first sores of leprosy appeared on a leper's skin, he or she had to show them to the priest. The priest would look very closely at the sores and then send the person away. After a set amount of time, the person would return to the priest. If the sores had not healed, the priest would say that the person was unclean because he or she had leprosy. Lepers had to live outside of the village. They were not allowed to return to their families unless
their sores healed. And though the lepers hoped and hoped, leprosy did not heal. 9 of these lepers were Jews, and 1 was a Samaritan. They had heard of Jesus. They held out their arms to Jesus and begged him to help them. "Go show yourselves to the priest," Jesus called. For just a moment, the lepers may have been disappointed. But then they understood. They knew why Jesus was sending them to the priest. The lepers knew they would have to show themselves to a priest. If the priest said that they were healed, everyone else would welcome them back into the village. They could go home and live with their families again. "What are we waiting for?" they probably asked as they hurried to find the priest. As they ran, the feeling returned to their feet and their hands. The sores went away. They were truly healed. As much as the Samaritan wanted to reach the priest with the others, he stopped. He turned around and ran back to Jesus. Praising and thanking God, the man fell at Jesus' feet. "Thank you," he may have whispered, and then louder, "Thank you, thank you, thank you." Jesus' eyes sparkled. So few people he had helped were truly thankful. He looked down the road at the 9 Jews hurrying on their way. "Were there not 10 lepers cleansed?" Jesus sadly asked. "Where are the other 9? Is the Samaritan the only one who will thank and praise God?" Then Jesus turned to the Samaritan and said, "Get up and go. Because of your great faith, you have been made well." Joy filled the man's heart, and with a thankful heart, he worshiped God. Amen. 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 Okay, can I have 2 people tell me what they learned from this story? We'll start with Azaria. We should be grateful for what people do for us. Amen. Amen. Can I have one more person? This is Ella. And what I learned is that when God does us like healing us, we should not go on without thanking Him because He's the reason why we are well again. Amen. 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 Thank you so much, Ella. Now I'm going to call Nilani to give us our final prayer. Dear Lord, thank you for this wonderful day. Thank you for having us here. Lord, thank you for letting us listen to this lesson faithfully and use it in our daily lives. In Jesus' name I pray. Amen. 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 Thank you so much, everyone. Don't forget to come back at 2 for our afternoon program. Have a good Sabbath. Happy Sabbath. Happy day. Yebe yene juma moye musiemu. Yebe yene juma moya safumu. Yebe yene juma moya brabomo. Fise ye ma sonko. Ye ma di muketiri nesunyame weshira ye odini pashe ye ma na yesu ya sefi na dumti na ya yeshira na dumti na maya sebi na dumti na ya yeshira yebe ne juma moye musiemu yebe ne juma
Woya safumo yebeye nejuma. Woya brabomo ofise ye ma sronko. Yebeye nejuma. Woye musiemo yebeye nejuma. Woya safumo yebeye nejuma. Woya brabomo ofise ye ma sronko ofise ye ma sronko ampara fise ye ma sronko. Amen. Amen. Happy Sabbath, church. Happy Okay. Today's scripture reading will be taken from 1 Peter chapter 2, verses 9, and I read, "But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, his own special people, that you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light." Amen. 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 Deɛ Onyankopɔn twe di ampɔn. Ɛnam ne so ebetu yefu na ɔhyɛ nkurane. Minim no for the past 21 years. Amen. Ɛbra me kɔ Canada. Oyo obi a osuro nyame. Amen. Ɔpɛ Awurade adwuma. Yes. Ɛne saa nti ɛbra eduru sɛ ɔmo hwehwɛ sɛ ɛma a wɔn betumi agyina ɛwɔ North America, Ghana foɔ nyinaa man mu no, a ɛyɛ women's ministry no, director no, ɔno na yɛpaw ne sɛ ɔnyɛ kyerɛni ɛne yɛnim mprempren. Amen. Amen. Waware. Ne kunu no so minim no for a long time ago. Ɛwɔ ɔfen so. Saa papa yi ɔpɛ nyamesom. Ade baako a m'ani gye ne ho sɛ ɔdɔ Awurade. Amen. And wɔde saa esuro no bi ahyɛ ne yere mu a wɔde yɛ Awurade adwuma. Amen. Amen. Awo emamu strong 3 men. Amen. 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 The bapanyin no ɛna se yɛ kae a emre bi a etwa mu. Ebra ne yesua addiction ho asɛm. Earlier grateful. Sa gentleman no. On a bit she nkrane on addiction ho. Ne bapanyin no. Amen. Amen. Oh, nana for me, beautiful 2 little girls. Amen. And then, sa any amobeti. And you'll be a say, Yenuaba, Yamame, Dana, Asamoah, Frimpong. Amen. Amen. Yenuaba, Dana, Asamoah, Frimpong. Amen. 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 Mo fanto ne so na mpache ye hu no. Amen. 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 Your time can say, beside a successful man, there is a woman. But another person can say, beside a successful woman, there is a man. Yeah. Amen. Say, Bonnie didn't say, women ministry leader is because say Nikuno and now Tanichi. Amen. But Oyen is strong. Yes. Amen. Open Yamisum. And he said, yet see a numeral
scheme of meditation no yenua Lydia upon sesreko edemaya eni ayebeti eye naina Asamoah Frimpong. Amen. Yeni jina sanu ho a yenka amen. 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 Yesu refrewu boko sebrefie o refrewu ne dainty na ufi odo haino na refum kwankoi Amen. Yesu forever se o me home o refrewo ne faudi suabreno na o beshira o rimpam fininche Yesu richewu obraning chaine o richewu ne fau bonibra bekutuneni branching chain wunanasi Yesu redeemer o tienini Ona wochinudi eni bechi kawo na soriko
Amen. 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 Ma. Nyame enhyira yɛn nyinaa. Nyame enhyira yɛn nyinaa. Me ba oto dwom ma yɛn. Nyame enhyira. Amen. Yesu ne bɔkɔ efrɛ me na wɔfrɛ wɔn soso. Nyame enhyira. Na ɔnkɔ so a ɛma wo ne a ɛte saa na fa yi na yɛ da biara da. Nyame adehye awie yi anasa anɔpa yi ɛyɛ m'ani gye kɛse paa sɛ mewɔ saa akwanya yi na mewɔ mo ntam ɛnnɛ. Mede aseda kɛseɛ ɛma wo Nyame. Amen. Ɛtɔ da sɛ bi a wonnimu a anaasɛ wontim ase a bi a yɛ a wonhunu senti a sɛ menya saa akwanya wɔ yi a meta fa brɛ da Nyame ase na ɛnyɛ m'ani wu sɛ meka me papa a ɔwɔ me paa ɛyɛ kɔmfoɔ a yɛbɛka ne sɛ fetish priest bi a emu mpanyimfoɔ no de yɛnim na ɛnɛ mpo koraa no yɛso kɔ Ghana a yɛsi abu wɔn advertise wɔn ho kɔmfoɔ ɛna ɛwɔ me enti gɛbɛtumi aba sɛ metiri nyinaa ɛyɛ mpɛsɛmpɛsɛ ɛbɛtumi ano Pacho Amos Mayanyum. Yatihara ye chenya minadum adum re Yatihara ye chenya minadum. Amen. Yatihara ye chenya minadum. Oh yadumo abafo fesu usu mamitum you. Yatihara ye chenya minadum. Oh ensadro Yatihara ye chenya minadum. Oh enkwadwe Yatihara ye chenya minadum. Amen. Abafo fesu usu mamitum you. Yatihara ye chenya minadum. Oh enshiraso Yatihara ye chenya minadum. Enkwadwe Yatihara ye chenya minadum. Oh yadwe abafo fesu usu mamitum you. Yatihara ye chenya minadum. Ampa Odoneye Oh I only wonder seni Dawo yanko sewo Ampa Odoneye. Amen. Hallelujah. Amen. Yeah. Abonsamo anime guase. Amen. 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 Ehon tuma na na mepa na ndidi se on me nya adwe. Internet no etiko kra. Stress Nyankopon no a wahye ne ho animuonyam nti me dia seda e man. Me be komachi na me ka de na me ka no because me nim ba bia me duru ya a course. Amen.
deɛ na meka ne sɛ me ho sɛpɛ me sɛ na dumu nti menya akwanya sɛ meyɛ adwuma a wafrɛ me sɛ menyo ɛfiri sɛ mesi deɛ ɔwoo me papa a ɔwoo me no ɔyɛ kɔmfoɔ ɛna ɛwoo me ɛno nti na meka sɛ ɔyɛ papa panyin paa wɔ me kurom a me maame yɛ abaayewa ɛna yɛfaa no ɛde ne ma papa yi ɛwaree ne ma ɔwoo mu nyinaa yɛ 21 ɛnra anaasɛ this week na mekan me sister odi machi ɔno na ɔyɛ ka akyire koraa yɛn nuanom mpanyimfo ɛyɛ mpanyimfo bebra ɔmo kyɛn me maame a ɔwɔ me bebree nka betumi aba sɛ meti akɔmfo fie ebetumi aba sɛ metiri nwi atwa mpɛsɛmpɛsɛ a yɛde kosua abobɔ mu ebetumi aba sɛ akɔm no bi koraa bɛka me a yɛbɛfa me sɛ kɔmfo ba na mekɔm ɛyɛ Awurade adom ɛna wagye me 1977 amen sorry bi a yɛfrɛ no Church of Grace me maame de me ni namu na enum na me hunu sɛ me ho nkentene me wɔ saa kwan ne so 1977 no sempakafo bi bɛka asɛm ɛwɔ ɔfen so na onyame a na sam a ɛba ɛma kwa no onyame fa so frɛ me ma me bɛka na safo amen onyame nya ne mu krada o ma me nu me hu da sɛ yɛ ya me bɛka amen wa kra me so ɛde me abesi sɛ bra sɛ me tiri sum na sɛ de me komfo ba bi te sɛ me no sɛ me nya dom wɔ nanim sɛ me fa onyankopɔn trustem sɛ me di nyame ma cha wonnim dawa ya na ewo me mu ɛso me bo kɛseɛ sin adenya bia me wɔ wɔ asase so amen ɛnunti anɔpɛ nyame ma me pɛsɛ me ka ne sɛ aseda kɛseɛ na me di ma wɔ nyame sɛ me nso ɔma me nya saa akwanya we sei ɛwɔ nyame ma anim ida Awurade aseɛ wɔ de wayɛ wɔ me bra mu no pɛsɛ me da ɔsɔfo kwaten ase amen fie kakra ni ɛna me ne no ayɛ adwuma abom sɛ ɔyɛ Nasdaq titrani meetings ahodoɔ phone so deɛ ɛne physically ɛnso so nyinaa onyame ɛfa no so na da biara da me hyɛ no nkrane sɛ m'ani gye kwan a ɔfa so ɛyɛ ne nya no dwuma ho ɔsɔfo me da ase sɛ ma bebree oyere fɛfɛɛfɛ mpo ne tew nkyɛn ko betimi aso sɛ adwuma yi mu ayɛ nanso otu ani frɛ me sɛ ne many Philadelphia Church and some onyame shraw onyame shraw sa kompanyufo nyina sister Nana ya we new team women's ministry madam wase for this opportunity a mode amame nyame nshra mu nyina and ye yes ho no mo say International Women's Day of Prayer me jidi said na ye nim say last week and ananka International Women's Day of Prayer according to GC calendar. Now so for Emma yet to say, ye decide dano ye jumedi for baby or honor one can pahwana pahon. Now so for anyam sa or the devil fro as si ho ama may or for ye da was pa. And ye nya kwanya ye so ye dear and International Women's Day of Prayer. Theme one or the two so and he said, I will go. I will go. Now what twaswa or kase I will go in my world. Nyame mama na no Thursday na me bread wa head din komo na me kase matrasia sisi hu say Christos sumunyina whatever ministry aye wo yesum sa me menda asafo. As a society way and a center of our ministry. Say ye beko. If we say Christos sumunyina no ofreyen na yaba na eni na benya yonkofa na o se yenko come abide and go nyame ma say ye ba na ye tenase na yanko a na ye nti Kristo sumase enti me ni general conference ya adwene say 5 years we ya nimu yi theme o ma fa say I will go na ena International Women's Day so ye bompaye e ma no so hu say yen so ye befa sa abotaye di asieni so na ya bompaye me gidi say wo mo enyira akra enunti enne eyem paiboda
emma na edi sa adwumedi anim enu nti ansa na yebekọ ya asem bia so no me kuma mu ni se yebewura mpaebom mesre se mumma yenhwe mpae ahodo a edidi suei na yenhye no nso na afe yemmo ho mpae nyame ma se bre bi wo aka wo ya saasi so a ehia se nyame ma yebɔ mpae a eyebru we sei enu nti mumma yekukuo mu yensungu awurade na ase sima bia yebenya ewo ya setena mu no mumma enye mpae se yebɛbɔ mpae agya hoɔdene afiri Nyankopɔn enchen na the senti ne ye namu awo ye brave so ya saasi nti me ya observe bibi se na me share no so sa se me ndafo ye nyina se ye mpa kwa ye tintinte fi se ya ba zoom so be bia obekọ bia uhunu sa na me sre enese Philadelphia for empire no mama ye call straight se de be ya me mfa mo brekra na enhadwen enu nti ye de mpa no mawa na wasɔ mpae no mu na wabɔ no sɛdeɛ yaka no pɛpɛɛpɛ yɛbɛbɔ mpae ama yɛn ma nyame ma meyɛ kyerɛkyerɛni meyɛ adwuma ɛwɔ daycare early childhood education na mehwɛ mmɔfra a yɛwɔ no saa bere na mede toto bɛyɛ sɛ 30 years ago na mekyerɛ adeɛ wɔ Ghana akwadaa bi a ɔwɔ 6 years 4 years ne suban na mede toto na deɛ ho a uhunu sɛ bibi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ yɛma yɛn ku ho a ɛyɛ yɛmmɛyi na ɛsɛ sɛ huhu mu no yɛde wɔ mo hyɛ nyame nsa paa awia yi nyame paa yɛbɛka ho asɛm kakra nea yɛmmɛyi namu ɛne nea yɛn awofo ɛsɛ sɛ yɛyɔ pandemic no ɛde su bebree aba ɛwɔ mmɔfra no mu ɔmo ho yiragyira wɔ mo yɛbɛbɔ mpae ama yɛn mma no nyinaa children and youth wɔn spiritual and physical life sɛ nyame ehu yɛmmɛyi ɛmɔbɔ yɛbɛbɔ mpae ama ayaresa nyame ma COVID-19 edi yenya eno danchen yare bebree na ene yen eti onyame nkoa ne yaresafo ebebɔ mpae ama ayaresa nso beto aso abɔ mpae ama yenwuma ene ye sikasam a aseye a eno nti ama ye ho yajraye COVID-19 ama ye bebree yedwuma aye basa de mpae bɔ besire wonyame se ona wadwuma aseye omehye yanemu abusua bebree wɔ hɔ no mu a ho yajra wɔ mo yaw ni owuo aban abusua bebree mu nyame no anti nanim nkyerɛ ne ma ɔmɛkyekyere yɛn rɛ sɛ na me ne mo ka no me sister wodi mechi pa me ka sɛ yɛ ɔhyɛ fridge mu a yɛnya nsie no binom ka me ho mete sɛ na wɔnua dɔfo bi di aseda ɛma ɛfo na yie ho bebree na COVID-19 arɛhoɔ aban yɛn nuanom yɛkunu yɛn ma aha ani Ghana nyinaa nyame nkyekyere saafo ni nyinaa rɛ na nadum mu nti no onhu yɛ mɛbɔ ontu yɛsuro ani afei ehu a ekita ewiase nyinaa ɛno nti yɛbɛwura mpaebɔ mu yɛwɔ bɔhyɛ asɛm bebree wɔ kyerɛsɛm mu nyame de ama yɛn a yɛbɛtumi agyina so na yɛabɔ mpae mɛpɛ sɛ yɛbɛsi etrase sabre na yɛasrɛ sister Felicia sɛ ɔmmɔ mpae ɛmfa yɛmmɛyi ɛnhyɛ onyankopɔn ɛnsa si trase na yɛmmɔ mpae Bamcho mama yɛmmɔ mpae onyankopɔn ne yɛabankesie Ejapa anɔpɛ wia yi wo ma yaba w'anim Ejapa yaba yɛ sufrɛ sɛ wadom ne wo mɔborɔ ho nti wodi wo nsa bɛto yɛ mma so Awurade from kwada ya wo no ene ekopim ɔmo wɔ college yɛhyɛw sɛ wadom ne wo mɔborɔ ho nti wo bɛma ɔmo akwankyerɛ sonko bi Amen. Yɛwɔ mu no Awurade mmerɛ a yɛanhwɛ ne yie a yɛkɔra no yɛbɛhwiri ɔmo afiri asafo no nti yɛhyɛw sɛ wadom te ho yɛ mmɔbɔ na yɛma yɛ dɔba Yesu Kristo din mu nti amen. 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 Nti ɔyɛ mpae a ɛtɔ so mmienu no yɛbɔ mpae ama ayarefoɔ yɛbɛsrɛ elder Enoch Boateng sɛ elder fa ayarefoɔ nyinaa hyɛ onyankopɔn ɛnsa na afei yɛbɛsrɛ Nana Adwoa sɛ yɛne a yɛnwuma asɛyɛ na yɛsika asɛm ayɛ basa nyinaa Nana Adwoa so tu ne nyinaa hyɛ onyame nsa owia yɛbɛsrɛ
awo ya dufie awo ya esro se wode abusua wa hwe wadofo nyina be hye onyame nsa se onyame nye ye rechifo oma yinra mpaibo Onyame kronkron yakoswara edawase ene awie enya kwanya ede yemu nipa bebre a wo mo yare ahye wonsa. Amen. COVID mu yenyina honhom ene honamani ye yare nti yesrew ene da wo twam akoi honhom ye sawatare no mu. Onyame nti wotwa wani e ka kire se yaso mu ha ne yaso mu yesrew se hwebobo na san yare kura ne dai ya san yare nya ye fa hodie na yemfa aseda emma wo ye do wase twedu ampon so watie yo Kristo Yesu di monti. Amen. Amen. Saa ne yekoso eda wase enyankopon won hwe so pa na obambo sonko a odi amaye saa bre eja ye de ye nyina ho hye wonsa yesro se batampa omo adwuma yesro se komombo na mo adwuma ye omo saa bre eja batampa omo ni sika so eja batampa hye ho animnyam yesro se eja batampa so obi ni adwuma ontume nsum yie obi nyi sika so eja batampa na ne nje obotumi de etie wasem nti yesro se eja yesro se huyemobo na ka ye ho na ma adwuma mako na hwraye na wo ma adwuma so ma sika ebetumi ye di ahwe ye ho ne ye ma na so ba abato se yes na fata ye da wase se wache Bible nti wona adum ti amen. Amen. Odafo pa yakoso da wase ena homede papa wonim ne abesensen wiemu ayede owuo awerɛhoɔ abeto abusua so anɔpɛ yesrɛ ama wona wodi ya wo makoma mu nyinaa anɔpɛ yesrɛ wona wɔti ne suo anɔpɛ yesrɛ sɛsɛ ye wo pa saa wo ya besensen wiemu emfiri hɔ ma yɛn wo Yesu di mu na afei kwa yɛde aseda yɛde ayɛyɛ ni na ase a eni kabea ɛna yɛde bɛma wo yɛda wasi ahene mu hene sɛ wɔtie yɛn mpaebɔ ɛna homeda yi ɛwɔ Jesus Christ di mu nti amen. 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 Amema amen sra nyina mo yemfa gidie anyini say empire no ye born straight to the point na Awurade nso so watie na obeye ye bisade nyina so e de amaye ebra so so nyame asam a ode amaye nne no ye be hyem paucho trust na ye mompaye na Awurade afuna minio migina wanim na mense na memfata anso ade ba ko na minim se Awurade wunyi wani hinta ameda nti anopai sane wudum mu ebe kasa efa me mu wo pe na enye ho enye de mepe ade nyina wie a ede waseda ne wayeyi be ma ede wasese watie me wo Yesu tinimu nti amen. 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 Nyamema onyame asɛm a ɔde maa yɛn ne ansa na yɛbɛwura asɛm no mu no me wɔ botaeɛ ahodoɔ mmiɛnsa a mepɛ sɛ me ne wo ɛhyɛ botaeɛ a ɛdi kan a anɔpa yi mepɛ sɛ yɛde hyɛ yɛ adwene mu na medwene ho na mepɛ sɛ wo nso dwene ho ɛne sɛ mepɛ sɛ yɛka yɛn ho sɛ ɛbrɛ mu na yɛwei abɔsɛe ɛwɔ yɛ ankasa yɛbrɛ mu na sɛ yɛhwɛ wiase abakɔsɛm mu a brɛ mu ɛna yɛwei sɛ yɛyɛ memenda akwanhwɛfoɔ yi sɛ yɛpagya Nebukadnezar dayɛ honini a ɔso yɛ ne si hɔ no mu a na yɛde fiti soro besi fam a so yɛbisa yɛn ho sɛ ɛhen ɛna yɛwɔ ɛbrɛ mu ɛna yɛwei yɛn nnwomtofoɔ ahodoɔ a wɔn wɔ yɛn mu one of my favorite musician Enua Steven Tiamwa ɔtaa twerɛ dwom fa second coming ho ɛnyɛ second coming ho asɛm ɛna me ne yɛ kanene but ɔse abɛn kɛseɛ no bɛbom na ɛbrɛ ni hɔ na ɛbrɛ ni hɔ enti frine na sakyera wadwene ɛno nti ɛfiri sɛ Yesu Kristo mayɛ no abɛn
Say ye tena na ye hwe de nkom sha kire nyina. Eni tro se mu nsema ye didi nyina. Me pe say ye ka ye ho na ye bisa ye ho say, what time is it? What time is it? Nua anopai ye what platform is na ye tie onyankopon asem. Say ye nyame som ebetumi aye fe. Say ye nyame som ebetumi de ani bre akoso a osofo and say do say ye ko heaven ye ko no memem. Say ye betumi adin see ye akono saa. Na just say ye ka ye hu da biara da. Bride mutaye see ye ni to say e bre eni hobium. E bre eni hobium. Say ye hu saa say bre ni hobium. Na mre nyina sa na mre nyina hi na ye duru ohoni no na ase dia anopai butaya me de si mani so na me hye nkura ne say won so fasi wani so ene say momaya ne ye wrade Yesu Kristo enya ayonkofa emu odene efi say mpadodo aye tena ne mu na ono so tena ye mu no eno ana betumi amaya ye den ewo Kristo so mu nyame ma ebre ni hobio enu nti momaya hwehwe Kristo so pa ekira kwai so nyame ye adom na ya dwene nyina sipisa ampa ye wawie ye bremu na breni hobio na ye hunu nyina kire yen se akakakra bi na de obeba na ba anu nti awurade Yesu bua me na me ntena wo mu na menya hoɔden mfiri wo nkyɛn a ɔde bɛma yɛn na yɛn so yɛtumi da yɛ n'adwuma. Amen. These are the people the person me know what she say. I'm here to remind ourselves, say, what time is it? Nyanoni said, there is no more time. Now, if there is no more time there, and yet I'm here to encourage ourselves, say, we need to have an intimate relationship with Jesus Christ. Now, say, oh, he will strengthen us. Now, you bet to me so ayen a juma. Unyame emwayen sa. Enunti ene ebra na ministry general conference theme omudi amayen na omu tuyemfo say I will go and as omu ka kire say I will go no me to me sermon ni dini say our obedience to his call and now say betum kra dane no aka say our obedience to his command. Onyame de ohensem bia mayen onyame de ofre bia mamenu mienu na city e ben na yeje da onyame ase yen sister no a onyame fa no so kire Sabbath school no me gidi sesemo yi nyina ye Sabbath school no ento aso nyame ma ofre bi abayen chen city e ben na yeje e de ama ofre no nyame ma ma bi tena ase wo trosemu a oye city e ma ofra e ba wo mu akwan mu go na emu bi wo honom a na edene na so omu timi ginai so eye sitie ema ofre no pe say ye hwe emu miensa ho asam ene Rebecca yenim story no nyina entimi mfa ne bre no enka ne tententen the summary no ene say Abraham asuma na ko Eliezer say on konkohwehwe ejire enfamre Isaac Eliezer akọ wakọ nsuo no ho wa share Rebecca won nsuo no ho wa mani nsuo anom wa mana funumu su kra nsuo anom in short no akopie Rebecca efie Rebecca ebusiem odi amane a Abraham adi asoma no abo abusuo ni nyina abusuo na agi no feso wo mo agi ayeye de a odi baaye wa tu Rebecca tinsa di aka ne se odi Rebecca ebebre Isaac na odi na be kire Abraham ade chi ya oda ya ade chi ya wo ba osre kwan se mi ko mumfa Rebecca manu ye na me mfa nko abusua ne say manon tena ye nchen at least 10 days na on sum ye manon tena ye nchen e bi mpa opese okosra ana se okokra ne nafofo a oni wo mu di agro manon tena ye nchen na on sum ni nuanom kakra ansa na wo de nakọ owura yi si da bi ye suma me na mabana manya bidi a mumma me kwan na me mfa nko abusua ne say saade atwen Rebecca wodem ma yemfre wono a mpanyimfo se asem oda yete no ayi de woka no ono ananum ma hunu ebenum papa enti yemfre Rebecca mra na ono ankasa meyi asem no ano yefre Rebecca begina abusuanenim Rebecca
owura ya obaye ya odi niema bae na wagye wudie nyina na yenso yagye yedie nyina wose wode wo kɔ enne ya wokoi wode wo kɔ na mu ano ene say Genesis chapter 24 verse 58 Rebecca said I will go. Amen. No mekɔ ya. Rebecca eja busua ho. Rebecca eja namfo ho. Rebecca jeni nuanom a woni wo anyini abom na wo mutimi crack jokes ama wo ani gi wo fie ho no odi ho bi achi akɔ man bi a wonnim obi a ho. Nanso so ebra sa otomansemi eba no so no was really comfort zone na pause say I will go. Amen. Amen. Esther sa me did say madwuma die bia mu sa wo himai ni dini eba mu efisa wo yen kai die bi na wo yen hweso ema yen bebrebe Israel fo abakosem se de enim no tietie mu nyina ne se Esther ko dia himfie onyame a wonam kwa horo bebre so ye ne nioma na nye na adwene ne ya adwene no wama Esther kopie e wa himfie Mordecai de nkra koma Esther se de matie ni o ye betori ase na hwan nenim senti a ebre ti se mu e na wakopie himfie kan ho ne sori ne ko wahene ho ne ko plidi mayen se wan kwa bia ye benya ogye nanso bia na wo de wanya wutiri ani ayidim Esther say uncle wunnim say ohene nim ye nkɔ no saa won frɛ me mede na makɔ ba saa na wo hyɛ me sɛ me nkɔ de a ɛne ye wo uncle kɔi na wo ne Israel manyina ɛnkɔ pai mu adadie mu na me nso so me ne me maba wai ye be pai emu adadie mu na sɛ ye yo sɛ wie dia I will go. Amen. Na Esther okoi bra no odi ne nkwa I to ho no mo say ebetumi aba se obenya wowuo nanso so Esther si ne bo say oh nyame na aka de ekoso nyina nyame na all design plan nyina nyame nsa wo mu se nyame akenti me Esther who am I to resist I will go. Amen. Na this young girl Ruth ono nso so ye nim story no Naomi akopie ho no mo one ne mamrantie ne kunu owuo asesa wo nyina ekọ Ruth kunu ewu Naomi de na reho esan abanukrom Ruth se medi wachi na me ne wakọ Naomi si da bi o san ko bimpo na wanya kunu foforo aware na wasetena ayede na areho to atwa san ko wabusua fie ko papa no maame wo ha on beje kire wo re ukuna yeyi mu san ko wona fofo ho on bebo ama wani agye wo no on betimi adi agro san ko ne ko sum wo nyankopon Ruth say aso enhyame se mensai I will go. Amen. I will go with you. Na Ruth jani fie, na Ruth jana busua, na Ruth jani nyame a osom no na wadi na Naomi achi. Bra wonnim baabi a Naomi ko. Na so ojani comfort zone na ne oka ye ne say I will go. Now twice I will go with you. Na de wo be ko na meko, na de wo be da na meda, na de wo be wuo eho na me wuo. I will go. Namema, we have also been called. We have also been called. And you root unko ena a bass or making a decision. And ye Esther unko ena Rebecca unko. We have also been called. Said you can come for the king kaya king some and my command. But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, his own special people, that you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light. Amen. Some essay. Na modia moya busia wayi won ahene asafukuo on my kronkron on mana wafa one aye onua ne dia se monka the ofra mu free esum ba ne han a eye nwanwanu mu enchre nyamema we have been called and we have been called for a purpose. Amen.
Wafrɛ na wafrɛ yɛn ama botaeɛ. Wafrɛ yɛn na wafrɛ yɛn ama dwumadie sononko bi. Dwumadie sononko no ne sɛ yɛnkɔ na yɛnkɔka ne mani yɛnkyerɛ wɔn mu a na yɛne wɔn mu te abosomfie. Yɛnkɔ nkyerɛ ne mani yɛnkyerɛ wɔn mu a na yɛne wɔn mu nyinaa gu adwamammɔ so. Yɛnkɔ ne mani yɛnkyerɛ wɔn mu a na yɛne wɔn mu di abɔnefosɛm nyinaa. Sɛ yɛn wafrɛ yɛn ne wɔn yɛn nso so ɛnɛ deɛ yɛwɔ han mu na wɔn mu so mfiri sum no mu na wɔn bɛka nyame han a ɛyɛ nwanwasoɔ no. This is our purpose. Amen. Sum nyinaa nyame ma sɛ yɛyera saa ayiwɔ yɛ a na yɛamiss target no. This is our goal. This is the purpose. This is the reason ɛno nti wafrɛ. Nuanom ɛma titru anopai bi sɛ me hyɛ yɛn ho nkura ne sɛ yes wafrɛ yɛn for this purpose. Ɛwɔ mu sɛ wodwumadie bebree di, ɛwɔ mu sɛ yɛtumi yɛ mata dwumadie ne bebree, ɛwɔ mu sɛ yɛtumi yɛhwɛ yɛ ma wɔ kwan hodoɔ bebree so, but bia yɛyɛ bia ɛwɔ nyamesum bia no mumma yɛnwerɛ mfi sɛ we have been called for a purpose. Bia yɛyɛ bia yɛmma saa botaeɛ emra soro enye center ewo mu ye de ye be ye bia wo ye Christo sumu bia mama ya adwini sipi se wa free for a specific goal and it's a special purpose. Na nyame hwehwɛ sɛ me no mienu ye de nia emu odene enia abrɛ ne ho ase etie mu ka sɛ oh me too I will go if you say nyame na aka. Amen. Ina dum ano fra me no mienu a enka yenso so na yete saa enka ye betina sumu saa ye betina busunsumu saa na so wa frɛ nyame ma e bia na won hye no so saa sɛ eye wono na wa frɛ wo emfa ho ene kwan wo fa so be ya mi da Kristo ni oh e betima ba sɛ wa warrior na du be pie mu but kai sɛ nyame asɛm sɛ so one free will be a on to me and your dear. Yami, you at the free war, Yami, you saw you at the free war, Yamin, and what's it so, and the hour yet, and I won't be the other, and they will free war. Nina mono, you have been called for a purpose. Amen. A special call for a special purpose. Amen. Afraid. Me afraid no one afraid I made dear anyone and into an apaya who brasemu na mistress mumma yam fire brain na and your near ma and ya of friend botaye na emum mumma friend botaye and non away so friend botaye eh here na emwaye say ye ma friend botaye see any so a ebe boyen ama Kristo sum papa enso so ehun ehia ye mpa say ye nim sentia of frɛ ne a nyame ma ye to ye ho ase na say ye nim sentia wa frɛ de a ene ye bɛbɔ ye mbra sɛ nyame ma bia ye soronko a ye fra ɔhene asofuko no mo or anopai to nsa fra wo sɛ enye wo ho te sɛ de wo ye Alice in the Wonderland. Alice in the Wonderland ojina Wonderland na wo bisa sɛ ehe na memfa nkɔ na ye bisa sɛ he na wokɔ or say it doesn't matter. It doesn't matter baby I make but baby I make no and it's your side we have a purpose and the purpose that we should go out there. If you say we're free and say yes so yanko frame for emra. Amen. And yema me and sembi wo honom 3 steps bi wo honom a me pese ye famu na boyen na yetimi ye sitie ema wo fra wo de afra ye soma wo de asoma ye no to da bi wo honom say ye buye ni gu saade no so a ye nya hodin a ye betumi e de age ofra no so de din kan ni say ese say ye hu de wa fra ye no know the one who has called you or me. Ese say hu de wa fra ye no. I mean, mother bray.
yɛte Kristo sumu na sɛ yɛansrɛ Onyame adom na yɛhunu yɛwurade no a ɔbɔ yɛn din afrɛ no a yɛbɛyɛ yɛ nneɛma basa yɛ hymn book no mepɛ hymn papa ɛfiri sɛ yɛ hymn book no ɛnsɛm wɔ dwom no mu papa hymn 291 ka asɛm bi ɔsɛ yɛnhu wo sɛdeɛ ɛfata yɛnsua wo nyansa sɛdeɛ ɛfata ɛno nti fam hansɛm hunu ɛna ahyɛ yɛ kra ma Onyame ɛma no mpare yɛn daa Amen. yɛn mpaeɛ sɛ Onyame ɛma yɛnhunu ma yɛnhunu Kristo Yesu a wɔde ne nkwa yɛ agyedi ama yɛn no yɛnhunu na sɛ yɛhunu yɛ a yɛbɛsom no sɛdeɛ ɛfata na yɛbɛgye ne frɛ so sɛ I will go. Amen. Ɛsɛ sɛ yɛte fra wafrɛ yɛn ase understand his call. Ɛsɛ sɛ yɛte Kristo sum fra wafrɛ yɛn no ase. Sɛ yɛanim senti a yɛte asɔre dɛ mu hɔ no mo sɛ menim senti a meyɛ me mendani a mɛyɛ me nneɛma basabasa mɛyɛ me nneɛma te sɛ deɛ wiaseni ɛyɛ ne nneɛma mɛdi me nkɔmmɔ te sɛ deɛ wiaseni ɛdi ne nkɔmmɔ mɛware ma wareɛ te sɛ deɛ obiara ware na wareɛ but sɛ mete frɛ no ase deɛ a I will be different. I will be different. Sɛ yɛte frɛ a yɛwurade afrɛ no. Amen. Afei deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ne sɛ surrender to his call. Nyamema sɛ yɛhunu deɛ wafrɛ ne sɛ deɛ wɔsiteɛ sɛ wɔyɛ wɔdɔ na wɔyɛ kronkron na yɛn nso yɛbɛsom no anidie ne kronkron mu yɛde akoma nyinaa bɛdɔ no ne yɛadɔ afoforɔ yɛbɛte ne fra wafrɛ no ase sɛ wɔfrɛ yɛ ma adwumadeɛ bi ɛno nti yɛyɛ soronko a yɛbɛgya yɛ mu nyinaa de ama frɛ no. Amen. No sɛ yɛbɛhunu saa nneɛma mmiɛnsa nsom asomboɔ no. Nyamema yɛntumi nka sɛ I will go. Yɛntumi nka sɛ I will go. Me bɔ mpaeɛ sɛ Onyame mmoa yɛn na yɛhunu no yie. Yɛnte frɛ no ase na yɛnya yɛn mu nyinaa so ɛma ɔfrɛ no. Amen. Ɔyɛ yɛn hwɛsoɔ. Jesus Christ is our example. Ɔyɛ yɛn hwɛsoɔ wɔ adeɛ nyinaa mu. Asɛ yɛbɛhwɛ no nko ara deɛ a oh, by beholding him, we shall change. Say, you better yes, Nkwan, and you patia, or by a stronko, or best saying, now obey my yen as seno. Yes, Christ, I yes, Shannon. No one named a jano, no one named God the Father, no, so you nyamia or ye or dog any uncle. Because Kaiser Bible said, Fitiasiano, or Ninian, and no one no more body, no more body of few Jesus Christ, no one named a jano. Sɛ ɔyɛ ɔdɔ Nyankopɔn Jesus Christ na ɔte na saasi maya wɔba no na ɔte aseɛ na onim nea ɔba na waba abɛyɛ ɛwɛde Yesu so nim sɛ ɔno ɛna wɔba abɛyɛ ɛtwene ada yɛ ne Nyankopɔn ntam yɛ Adam nam bɔne so na aba no nti na yɛntumi ɛne Nyankopɔn anya yɔnkofa ne sɛbiom no Jesus nim sɛ ɔno na ɔba abɛyɛ bridge ama saa gaba na ɛda yɛn ntam no na Yesu Kristo nim sɛ ɔno na wɔba abɛgye me no mienu ɛfiri bɔne no me ase bɔne ama yɛ nkoa ɛwɔ nkoasom mu na wɔnim sɛ deɛ wɔba abɛyɛ no from beginning of adibo fiti aseɛ ya Onyankopɔn nim die mu ne nyansa mu ɔyɛ nkwagye nhyehyɛ to hɔ no no na Awurade Yesu Kristo pene so sɛ ɔno na ɔbɛba asase bɔne asase wɔ esuo no na wɔnim deɛ ɔba abɛyɛ na wɔnim sɛ wɔba na ɛbɛba wɔ ne brɛ mu sɛ brɛ bi bɛdu a ɔbɛwu de ne mogya agye me no mmienu afiri Amen. So ɔno ɛne yɛn hwɛsoɔ nea wɔnim ne nyinaa akyi no ɔsarandai to call no ɛba asase wɔ esu sɛ I will go yes so wɔnim deɛ ɔba abɛyɛ nyinaa no one coming on or sarandai to a fra ne ban so all bass I see where so I didn't quite by Gideon. Yes, Christo can say, I will go. Although he knew, say, now it was going to be very difficult, yet he said, I will go. No, bass he says so. Although he knew it was going to be painful, yet he said, I will go. Although he knew he would be misunderstood, yet he said, I will go. Although he knew he would be respected, yet he said, I will go.
Although he knew he would be hated, yet he said, I will go. Although he would be separated from his father, yet he said, Amen. Hallelujah. Amen. Neradi Yesu so nim. Onim se na saasi so tena ebeye dindindini ebeye nyunyunyuno na so wapaw se de tie bia odonti obeba. Na onim se beye painful ya obefam no e de yaw kese beba ebedu ba bi kro obetia mu afrenaja amanaja yi na ni afri no so na so amuna bem osane eba asasi we say so. Oh no onim se obehia nim tiabuo to the extent it say abago bi mpo betimi atonta su agu no so ye bewo won ntwetwede ono oye obade no oh ne ho behia no obebi sansuo se wo pensuo anom na wonya nsuo nom ni nyina mu no opaw se obeba. Oh no onim se obehia otan hunu pa efi se na ye ntini do na se ni nyina emu na bem no pause obeba ohuni se bedru ba bia oni eja ne ntam beti esum bedru no boni ade so a esununti ni nyina mu no pause obeba. Amen. Anopai anasa wiei minu mienu Yesu no sei ena oyoye oto no nyina mpan jani comfort zone ato ho ba sasi we so bani yetnai se ne boye 40 say ye benya nkwanti to no humpan e bai na asembisa mi bisa ne say minu mienu so what is our response today ene city e ben e na wo ye amasa ofra aba won chen se esa say ye sorry na yeko say ye won my kronkron abusua onyame apa ye de ye ne dia say ye enko kanimani ye enchre city e ben e na ye amasa ensam no city e ben e na ye de ama somewhere Matthew chapter 28 say go ye therefore and make disciples for me no city e ben e na ye de amasa command no so baby ayetena ne pese yetena ha na metena ho mi da anase enopai ye ni general conference kan bo mo ya adwene say we will go oh Sister Rebecca Amen. any Ruth any Esther to me sorry for your comfort zone can say I will go as I say one more ye nhweso e mayen na ye nso yetumi ka say we will go. Oh, everybody yes to our young so my idea nyina mu no to no ho mpan ka say I will go obasa ati so be huna mania edru minu mienu so enne say you ka say yes so ye beko ye nyom no him 281 I wish I can sing and sing it well or say me de menkwa ma wo hwie mo jade siegui sa won fa enyi won kwa me de menkwa ma Tien ena waye amame. De min kwa mawo. Ye mo jadi shigwi se ho fani won kwa nyawu fi ho wumu de min kwa tu ho mawo dena udi amami mede min kwa tu ho mawo dena udi amami mi hu mani mawo nia don tu mintre yawa eni kabia did you fear same mapa meswa nina mawo dena
waswa amame ampa miswa ina mau deina waswa amami. Amen. Some new Radi is true. So the name Kwa Ayajidi, the Amamino, you know. A swan is swinging what Jimmy and Free Abusum soon for fear. What Jimmy and Free upon summon some. A Jimmy and Free are tready for you and some. Minu, you know. Near why ye why I dish ye anymore. No, then ask some am I and say, yes, so ye near for French. Ye knew or dread entry. Your community, your mama who said there is God in heaven. Amen. Juma bia your co-workers, binom who is drawam, one am yam, whom I am page ready yes to so entre, so Jim qua, no, no, quine or craning qua, be unto me quite jadin chay, just say a fan so. My nama doya quan so and mamma brought four, aha, any gun in my and some fire, who dear rather be adomie, and ya doye, and my cram of brofobie, and think maybe that's what I see so. Mema Women's Ministry, we have a purpose. Yan cheer, you can't say, women in Christ, lift him up. Amen. And it became a home and it say, free say joining Women's Ministry. Kwanya who do a best on your first so I lift you ready up. Say, you know, sir, ready more and na yanka say, we will go. Amen. Odia mayen, adia odia mayen, nyansa ni nimdia odia mayen, futuo nyansa odia mayen, ye mayen, young people no bebre, Ezra, ye me wo ye ntu am for. It's also a ministry. Na wonyame moye, ye be bom paye nyame ma. Me stress he nuan mo di so yi, enhyem paye boy nso, na ye mfa nkwa awrade anim. Me stress Sister Teresa Jemfu ya, say o bom paye de awrade ase. For Jesus Christo sacrifice why ye ediama me no mienu. Ni hom pan what so na odi ni moja aba for yamaye no. Sister Dana say e wo ho emaye. Best Sister Juliana Asante. Sister Julie o bom paye say Ewrade maye nhwehwe no na ye hu ni ye. If say wa hye en bossa ase e dia koma nyina hwehwe no a obema ye hu no. Oma ye hu no, ye hu no a ye be som no say de fata. Your best until it is your consent. Oh, bumpire, when your mayen to flower friend, I say, see, your bell corner summer. We are your best rat gambra. The gambra, oh, bumpire, swing your men concron. Sano pay, and in your men, just to say, we will go. Now, see a bell quiet, young concron to me, and what dreno. Said on a bell boy, chidom, a bell empower yang. Na yetumi akọ nkonkron na direct and tokro biara ani nipa biara opese ye ben no nkonkron no ema ye sa tumi ni ahodene no na yentumi nyon sa ye besre enuanma enan no ma bompaye se de yaka no e de yaka am to ye rampaye ko am cho agidi fo mama ya mo mpaye e dawase ohenkese e dawase okamafo yenum kayense yemfata na enam do a wodo yenti wodi umoja de hye no bewuji yenkwa anwa ben ene tiseyi eye wokuto na wobetumi aye saa odo yi ede amaye efiri se ye nipa mpono se wonua kranya wonua ohun ne waye na so se ye akwa ti se ye na kasa bi o ye huni mfaso na so wotebe de ubado bakro no ma ne bewu ageye no na ye kwanya kese ede maye enti enam saa ye so se hu ye bobo ne so ye nya odo amapa emfa ma ye ho na ye fam ye ho a etime de ache ye dawase efiri se woni ye na di e wo mboja ade hye no wadunti amen Amen. Amen. So the asase pura
ayeye ne anuonyam wo ohu do no yenka ne den odefo pa anopa wie ye da wase pa se onam wafuna so ame ye hu ye sinto onyame ene de ye gina ye nankru anim ye sada ye se yem se ye pawchew bie ye nima ye hu ye na yetimi asom wo se ne fata wo enam sa ye so se wupie anopo ewio enwumro yetimi afata wahene we ne ye kondo enim so betimi aya mainti ne ebisa wo Yesu Kristo dim amen. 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 Ono kwafo no wo asafo Awurade wa wutumi so no mobohu doso na wie so nkwa no mfuna ya ba wani mo esansa wo do ye nti wato nsafre ye se ye mra Awurade wo frɛ se wonkasa woto hu mpan adi ya hu sa akoa efa saati bia no nyina de maaye esansa wo do ye wo yi sa suru nya de kyerɛ ye se de beya Yesu ebesua ne hu sa wo frɛ ye no se yesu ye sa ewie ne eso se Awurade ma ye hu hoden a ebetumi di aye ofre no adwuma yetumi akomonten so no tokromu yetumi de wo do kase na yi do kase ne de akyerɛ afofo nyinara Japan yasa wana se huyampo na tie nkutu sene enim se yebisa wo di mu wo beya amaye de wase bebre adumura se wetie e wo Yesu di mu nti amen. Amen. Nyame yen hene ne yen tete boafo pa yen eni da so ye de wase amen. Eneda ya mama edi woma woden wadumara kwa wasema ba ye ne se wasoma ye nanso yenye so se ebeko ye de wase da already eni ahoden nyina afiri wo awurade ho ne osoro ne asase bofu yo ka na ye ho anu nti yesro suma sunsun konkon no na awurade on se gu umama ne umama me nyina so na awurade wadumara kwa yi akuma abuo yi free ye mu na fa honam akuma ehye mu ebetimi anya wasem atie na timi atena mu na timi dia ye adwuma na sisan ye free ye tibia ansan ye behu dia akọ wo awurade wo tibia mu na wasem ba ye ho a awurade ye timi ye adwuma ye timi dia akọ ama amansa nyina behu se ye onyame ampa ojo wo tima wo do na ye nyina awie peyo wanim na oba ye ne wakodi na ensanda that was it so why yes am I with Jesus Christ dream amen Mema nyame shra ye nyina yes no ko ne wieye ma ye nya gidie se Awurade wate ye ne anadom nti obetie ye mpaebo se ye mpaya ye boy ene ye decision ye make nyina no efiri kumemu a Awurade nso so ebema na bamu sa ene de nadom mu ode ma ye no enya hweso afiri ye nua ba Rebecca ho opai mu ka se obekọ na okoi enya hweso afiri ohima Esther ho ode areho ka se obekọ na okoi na Awurade je no ye hunu de root su ye ode gidia mapa edi na se echi ko ba bia na wonim bra o ka se obekọ se o ka se obekọ nti Awurade ma ne ba mu o ma na hodene yenim de awieye omye sanyina awieye ehu de Awurade Yesu Kristo o yeye se na wonim ahyase fiti awieye nyina nanso wampopo ne ti o pene so ne yebetena asase we so enu nti na me no mi no yete se de yeti yen so mi hye ye hu kra ne se mma yenyi sitie ma o hyensem Awurade de amaye mma yenyi sitie ma ofra Awurade de afra yen na as individually no yen ka say I'll go as a church no yen ka say we will go as women's ministry department no yen is sanana ya ne team nyina emom nka say we will go amen. Amen. Bra o me ho dene
ɔde bɛkanya ne ma ɔbɛhyɛ yɛn ma wɔ ne dom no ɔmmoa yɛn saa na yɛntumi ɛnyɛ saa ewia yɛbɛsrɛ ɔsɔfo panyini na ɔbɛtu mma yi nyinaa hyɛ Onyame nsa sɛ nna yɛne Awurade Yesu so ɛyɛ apam sɛ yɛagye ne frɛ so yɛate ne frɛ ase yɛhunu sɛ ɔfrɛ yɛn wamfrɛ yɛ sɛ yɛmɛnoa mo jollof nko a ɔfrɛ yɛn sɛ yɛmfa asɛm no nkɔ ɔfrɛ yɛ sɛ yɛhunu mmɔborɔfo mmɔbɔ ɔfrɛ yɛ sɛ yɛnyɛ mpaebɔfoɔ ne yɛnsua yɛtwerɛsɛm na yɛnyɛ din ɛwɔ ne mu na yɛnsom no sɛdeɛ fata sɔfo bra yɛagye saa frɛ yi so yi yɛni ho ahoɔden sɔfo dedicate yɛn nyinaa hyɛ Onyame nsa bra wode yɛkunu nom ne yɛnuanom nyinaa so ɛka ho yɛbɛto yɛ closing song no ɔse I will go baabi a ɔbɛfrɛ me sɛ menkɔ baabi a Nyame bɛka sɛ menkɔ no hɔ na mɛkɔ dum si a ɔsɔfoɔ de yɛn ɛbɛwura mpaebɔ mu. Amen. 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 Happy Sabbath, church. Happy day. Your closing song, I say, I will go where you want me to go. And then Metwefi SDAH 573. It may not be on the mountains height, all over the stormy sea. It may not be on the battle's front, my Lord will have need for me. But if by a still small voice he calls to path I do not know, I'll answer, dear Lord, with my heart and mind. I'll go where you want me to go. I'll go where you want me to go, dear Lord, over mountain or plain or sea. I'll say what you want me to say, dear Lord. I'll be what you want me to be. Perhaps today there are loving ways which Jesus would have me speak. There may be now in the paths of sin some wonder how I should see. Oh, Savior, if thou will be my guide, though dark and rugged the way, my voice shall echo the message sweet. I'll say what you want me to say. I'll go where you want me to go, dear Lord, over mountain or plain or sea. I'll say what you want me to say, dear Lord. I'll be what you want me to be. There's surely somewhere a lonely place when this harvest feels so wide, where I may labor through life's short days for Jesus the crucified. So trust in my all unto thy care. I know thou lovest me. I'll do thy will with a heart sincere. I'll be what you want me to be. I'll go where you want me to go, dear Lord, over
mountain or plain or sea. I'll say what you want me to say, dear Lord. I'll be what you want. Amen. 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 Me catch no say ye amen no dey fa no kwenti mo man nti say amen no e wo mo man nti amen. Amen. What the nipa bebre so kan ho bai ya omudin bebre ti e dom ina so asime ho pani mafuku ni anti Angelina Fojo family eno meka kan ho ina am be touch we can say oba no say I will go, they will come with you to must buy there was a 4 year we na me bump pan we are ness when you see na nyame hye pa won sem on na ma me so e dia mai ni the ever managing is obi obom pa bi anti na me record on the time or the bomb pa no you can say open so sure say Philip for the time year juma we pa bo me record obi a time obi start 11:50 obi 11:59 obi start 11:50 obi 11:51 na everybody was within a minute and obi a the boy nti e dan yame asepa say that comments amen say aishu ma e beto aso dia ye juma Amen. I think abofo kra ya no mo abre no was ebusa for e dan yame ase I will go Mr. Mo me yankopon na nam adom so mama me waka asimosi a kire ne. So we want more, it said that me no wakoma ponsua, and they say, "May then amako. How do I go? What can be brave? Tinem pese na pio ye me sign AEB to asansa number me pay. The biya na yetadi Acts chapter 1 ye juma verse 18. Was nice to say. Se onko nyamba mo so mbe ye ma chidi fo mbe ye masempa ka fo mbe me dance fo e o Jerusalem efie e o Judea e o Samaria Judea bontin adwumam school mu Samaria baby a we asen fa na nyina tim pese me show nkra na say ne ma nyakopon suma message ya makwa yeah, nyina kwaye ya dwen sase be Kenya msempa mu May 5 to 15. Ese wonya okrabi wo ho paye suferade. Nefa wo bi branya me ani. Hia se fifie wo maso. Hia se fifie obushina fo so. Hia se free adwuma mu na nya me adwuma wo sa kwa na so. Di preaching a powerful say ba na wie ya. There must be a commitment. Also bitimi tun hu se Yakobon sa. There are the man kwa. Me shall bo say what do munti. Me de be adwuma. The umpire bonisa enya me appear me enya say be ya so for ya no ya appeal. So office say won fan ya adwuma. Na wo hia nyame ho ahode don't worry about it. Ko nyame ne ya na esuan sa school kan yo nche obi a. Ba me se nyame ma om di nyame asem ya adwuma so om ti nyame asem pese nyame bo on. Na omukọ. Nom yet say Rebecca omukọ. Nom yet say Ruth omukọ. It is said the Esther coin. Omukọ. Se o pese nyame boa wo sa. Ya ma ho asem ne ye ka nyame ma e wasasi so. O Kristo ni ti sam yi mienu a enne Yesu Kristo ama yenkwa. Se wadin se Erade muo na onhyawden. Ma wontimi nkwa a wo chance ni ma saso che Erade. Lord help me so I can go. Help me so I can go. Wasi ye bompae. Inyankopon ya ma yensa so a kirew. Onsoma wasem e ma yen nchen kwa wosoma wasem a e wo se ba eye adwuma we mu. Eno nti wasoma ba wa emode wonsema brain se yenko. Yen hia se mfifie. Yen nya adwuma no ofie yen hia se wo adwuma mu. Yen hia se osuku mu yen hia se na fofom. Ya busuam Awurade yen hia se. Yen hia se na fofom Awurade yesre wadaroma.
Yatina ya to so che ebra so se ma emu so now do munti wadaroma ye kra ne ebusa ye enko ne se ni wo si ye enko entimi se wadaroma won kan kire se ye enko bra beja emu o kan Rebecca ho ne koi o kan Esther ho ne ko din kunim o kan Ruth ho no o din kunim ma ne broso eto to inform se o maya mansa so ye bompa so ne se wo do munti ma ye nso ye enko amen yesi be ko bia de o nsem ma ye enko no nyam e da wasi waja so be sha e mai nyina so be sha mema nyina nkwada mama ne mrantie a wo so nyina na o me yakọ Yesu Kristo dim sha ba wa mai na sem wa kan kire ne da bia da e bi obegyina ka bia ento so entwe dom emra wo nim ne enko se ne wa sha ebo no amen na pompai enye ho mai so gidi a ka se amen Amen. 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 Dampacha nana yanie ewie no no miensa ye be senhia ma was something special or the be my 3 o'clock nti no yan kwani yensa mra subi that's it. Amen. Me some be 2 o'clock e be hia nkofra no ansa na e hia 3 nkai eno na mo fan hye mo adwen mu all yeah mema omonso eye young adults next week am 10 mo sese mo young adults special Sabbath next week te da mo nyina asi nyame hia mo ne on ti se be hia mo no me no kosi no me nsa bre no nyame ma mispa o ye di Amen. Amen.